Aba. Papa, wo nso mewɔ akwaaba. Yɛn na maame. Okay. Enti Gla, ɛna no asɛm a wode bɛto yɛn no mu no na ɛne sɛ. Marcus, m'asɛm ne sɛ me ne me kun atena. Ɛ, wo ne no wɔ fam. Adɛn, wo werɛ ahow? Wo werɛ hoe? Anaa w'ani asi? Yɛnkɔ yi. M'asɛm ne sɛ me ne me kun wale. Na yɛasetena mu no, mehu no 90s mu. Na yɛabɔ bra ara kɔdu baabi, yɛgyaa awareɛ 2007. 2009 ɔsan baa na yɛwaree. Na awareɛ no ngyaeɛ mu no, berɛ a yɛkɔguu awareɛ no a ɔno ɔse ɔnware me bio mu no, yɛguu awareɛ no bosome nsia mu. Nti ɛm sɛ bosome 12 no mu na metee sɛ ɔne ɔbaa foforɔ awo. Saa tam no wasesa ne nneɛma afi fie. Na nokorɛ ni deɛ ɛmaa mede baa ha no, agyapadeɛ a me ne no yɛɛ no. Dabi, ka, ka. Menka biribiara. Ka. Ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ ɔstɔpe a, me a mɛka kyerɛ wo. Ɛm sɛ awaregyaeɛ no mu no, adwuma a yɛyɛɛ no, mekɔɔ afuom hɔ kɔfaa aduane, ɔtwee sekan wɔ me so sɛ ma mesi hɔ bio a me funu m'abusuafoɔ bɛba abɛfa. Mede asɛm no kɔɔ Wadwo. Wadwofoɔ no frɛɛ no, wamma. Date a wɔde hyɛɛ nso wamma. Adeɛ kyeeɛ no na ɔno ɔkɔɛ kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ asɛm no wɔ me m'abusua ne ɔno n'abusua hɔ nti wɔn ntwɛn yɛka wie a ɔde mmuaeɛ bɛbrɛ no. Ɛhɔ no ɛnkɔsi baabiara. Ɛno akyire no mekɔ kɔfaa aduane wɔ afuo no mu ɔno de me ne me mma kɔɔe sɛ ɔmpene, Wadwofoɔ no nka nkyerɛ me sɛ ɔmpene na me ne me mma no nyinaa obiara nkɔ afuo mu nkɔfa aduane. Nokorɛ ni, firi saa 2020 no a ɔyɛɛ saa no, papa yi maa menkɔfa aduane ne me mma nnii. Ɔne ɔbaa foforɔ ne n'abusuafoɔ adi aduane no nyinaa. Even nnua mpo a yɛgyaee sɛ yɛde bɛyɛ dan ho adwuma, papa yi akɔpae sɛ ɔtɔn sɛ ɔyɛɛ dɛn, manhu ho hwee na dan no ayɛ sini si hɔ. Asɛm no antwa wɔ Wadwo kɔfiri register hɔ. Register kaa biara ma ɔyɛɛ sɛ ɛdan no deɛ ɔbɛma me one room memfa mma ha yi na memfiri fie hɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ memfa me mfifire mmɛyɛ adwuma na mensan nkɔtena obi fie. Baako no a ɔde bɛma me no mepɛ, na mmom memfiri fie hɔnom. Na register bisaa no sɛ, Bere a ohuu me no, na wasi ne fie dada? Ɔse, Dabi. Ɔne me na ɛbɔɔ bra yɛɛ fie nam so. Ɛyɛ nokorɛ. Buroni bi a na ɛyɛ n'adamfo a yɛde yɛn kaakyire no too no no, ɔno na ba bɛsraa yɛn wɔ bere a na mawo kaakyire no, ɔmaa yɛn 2 million. Saa sika 2 million no yɛde emu 1.4 kɔgyee asase no. Enti ɛyɛ asase a yɛn nyinaa yɛgyee na yɛn nyinaa nso na yɛabrɛ na yɛasi fie no. Ɛno akyire no, papa yi bɛtwee kookoo sɔsɔ wɔ me so sɛ m'adamfo afa barima nso wɔ ne kunu akyi nti me nso m'abrabɔ no, me nso mefa mmarima wɔ n'akyi. Manka nokorɛ a, ɔbɛtwitwa me, ɔde kookoo sɔsɔ no bɛwɔ me. Na mese me deɛ memfaa barima biara wɔ n'akyi. Na berɛ a meware no nkataasia berɛ mu koraa mamfa barima wɔ n'akyi. Mabɔ aberewa awie yi na afei na mebɛfa barima wɔ n'akyi. Makɔ so a, mmere kakra no mu no, papa yi yɛɛ nneɛma bebree a na me koraa ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Menoa aduane a, ɔnni. Me ba noa aduane a ɔde to me kyɛnsee mu a, ɔse mɛ poison no, mɛyɛ sei, mɛyɛ nsɛm pii. Ɛnneɛ meka sɛ meka a, atiefoɔ aso bɛbu. Na even kɔduu baabi a, mpa a me ne no da so no, ɛno na ɔkɔfoo abaayewa 18 years na ɔde no abɛda so. SDA ni, ɛyi, Kwani, ɔhyia no ne twe mpena a, me me fridge a mekɔtɔ, ɔmmoa me koraa, wammoa me, na ɔde ne nam abɛgu mu. Nsɛm no kɔyɛɛ nsɛm a na ani anyan. Nti yɛpempɛn so a, baabi a ɛkɔduiɛ no, me ara m'asase a memaa no kɔgye maa me, ɛyɛ daberɛ a yɛtɔn so adeɛ, ɛna ɔde maa obi, na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnnye m'adeɛ ma me. Asɛm a meka yi, mayɛ complain ayɛ ayɛ ayɛ, papa yi nngye mma me. Nti me ara mehuu nipa no, na meka kyerɛɛ nipa no sɛ asase no, me ara na megyee loan maa me kunu kɔgye maa me daberɛ no, nti mehia m'adeɛ. Ɛna nipa no se me kunu na ɛde maa no, nti ɔba a, deɛ ɔbɛka akyerɛ no no. Papa yi baeɛ a mebɔɔ no amaneɛ saa da no ara, ɔse a wogye daberɛ no a menware wo bio, kwasia baa. Mo Mfantefoɔ no ara moagye me nti gyimie ho adeɛ no ara na moyɛ. Ɛnneɛ ɛyɛ deɛ ɛfiri saa berɛ no kɔ deɛ yɛn mmienu no yɛkoe. Ɔyɛɛ me nsɛm deɛ ɔkaa bi kyerɛɛ me, ɔka a ebi wɔ hɔ a me nso mema no mmuaeɛ. Na ɛkɔduu baabi no na ɔno ɔbɛkyerɛ sɛ mebɛdi n'abusuafoɔ atɛm. Na mese wo, woka kyerɛ me sɛ me m'abusuafoɔ yɛ agyimifoɔ, abɔdamfoɔ ne adeɛ nyinaa wose wɔn bi. Nti sɛ woka awareɛ mu ntɔkwa a woka na me meka bi kyerɛ wo a, ɛno nkyerɛ sɛ mayɛ w'abusuafoɔ. Nti sɛ ɛyɛ atɛmdidie deɛ a wo na wodii kan yɛ m'abusuafoɔ. Nsɛm a ɛbaa yɛn ntam maa kɔɔ su, ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛkɔeɛ ara kɔduu baabi a afuo no a yɛkɔyɛeɛ no, me mekɔkaa sɛ, sɛ ɔse ɔdidi me kyɛnse mu a mɛdze deɛ a, nneɛma a ɛgu afuo mu hɔ nyinaa, me na metɔ kɔeɛ. Even hweaseammɔ a yɛde te kookoo, kɛntɛn, kookoo sɔsɔ, sekan, ne nyinaa me ara na metɔ kɔguu hɔnom. Mekaa saa kasa no na ɔte sɛ afuom no nso bi de baeɛ. Ebi deɛ ɔgyaa bi wɔ hɔnom bɛpem no a ɛno amfa amma. Asɛm yi pempɛn so ara ma yɛkɔtenaa ase, register no kaa asɛm no kaakaakaaka, antwa. N'asɛm ara ne sɛ, kookoo no deɛ, ɔmma me, menka sika mmɛgye na ɔntua ma me. Na meka kyerɛɛ no sɛ kookoo no yɛnkyɛe. Yɛkyɛ na mehu sɛ mede dua baako mmienu a, ɛnneɛ mɛka boɔ no, wotumi tua ma me a, na wafa. Na yɛnkyɛeɛ deɛ, mentumi nka boɔ no. Ɛno nti no, ɔde abufuo yɛɛ ntɔkwa ntɔkwa na asɛm no, register no antumi anka. Nti yɛdan oo, kookoo oo, biribiara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ yɛkyɛe. Ɛnna mpo no, buroni no a meka no, 2016 no, me na mema yɛkɔhwehwɛɛ buroni no akyiri kwan. Na bɛyɛ nine years yɛntee ne nka. Nti memaa me ba panin na ɛkɔhwɛɛ no. Ɛnna buroni no, yɛn nsa kɔkaa no saa 2016, first January no ara. Ɔne yɛn yɛɛ video call. Ɛnna ɔyɛɛ sɛ oh, wayɛ nhyehyɛe ama abusua no, nti year biara no, sika bɛba abɛtɔ yɛn account mu na yɛayi. Nti deɛ wayɛ no yɛmfa nyɛ. Ɛnna yɛkyerɛɛ sɛ ɔmfa yɛn babaa panin no ne deɛ nyɛ. Nti year biara no, ɛfiri 2016 de ba nyinaa no, ɛba ɛbɛgu akwadaa no account mu na ɔne papa no akɔ akɔyi. Na agya ɔde ba a, yɛn nyinaa yɛakyɛ. 2017 saa sika no bi ɛna yɛde kɔtua asaase no a yɛkɔgye ne second one no, yɛde kɔtua ka. 2018 yɛkyɛɛ sika no. 2019 na meka kyerɛɛ nkwadaa no sɛ, asaase no a yɛkɔgye no, ɛkwan wa. Yɛn nyinaa yɛkɔ afuom a, yɛhae kaa. Na mmom da a papa no nko ara bɛkɔ no, ɔkɔ a na wannya kaa amfo a, gye sɛ ɔnante. Nti 2019 sika no deɛ, wɔmma yɛn nyinaa yɛma papa no mfa nkɔtɔ moto na wakɔ afuom. Sɛ yɛankɔ bi a, na watumi de akɔ. Ebi wɔ hɔ nso a, me ne no mmienu na ɛkɔ, na yɛde moto no kɔ. Afei awareɛ ntetemu baeɛ yi, five years ni, papa no ngyee sika maa me bi da. Mekae sɛ 2023 ɛna me babaa no ka yɛn sɛ, Daa, adeɛ a wode yɛ me maame deɛ nyɛ. Na buroni koraa ɔkɔeɛ nine years kɔ ten years a yɛnhu no no, me maame na ɛnam no so a yɛkɔhuu buroni no. Enti na adɛn nti na aware ntetemu aba a afe du na sika no ba a womfa ne deɛ ma no? Ɛna wɔmaa akwadaa no five million. Afe du na sɛ buroni no de sika ba a? Mpakyɛw ahe. Esiane sɛ ɔne akwadaa no, me, wahu sɛ me mente Borɔfo nti, ɔne akwadaa no na ɛka kyerɛɛ me sɛ Buroni no asɛm a ɔkaeɛ wɔ 2016 ne sɛ wayɛ nhyehyɛeɛ ama abusua no sɛ afe biara sika bɛba na abusua no yɛde abɔ yɛn ho bra. Nti nkwadaa yi, deɛ ɔbɛkɔ sukuu, Buroni no sika ba a yɛte bi tua school fees, deɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma yɛte bi, deɛ ɛbɛka no na yɛakyɛ. Ebi wɔ hɔ nso a, sɛ yɛkɔgye kookoo asase sei, saa sika no bi na deɛ ɛtɔ so mmienu no yɛde kɔtua ka. Akyire no, Gyebrɛ first kookoo no a yɛduaeɛ no, Yɛtetee na yɛde bi kɔtua deɛ aka no, ɛnneɛ ɛyɛ a ɔse mede bi rekɔtua. Enti ɔbarima a me ne wo abɔ bra deɛ na sɛ wonware me bio mu a, sɛdeɛ me ne wo ayɛ ɛwɔ sɛ ɔde me deɛ ma me. Makɔ su papa yi five years ni, kookoo no koraa ɔnte maa me ten cedis mpo da. Ɔntee kookoo no maa me ten cedis mpo da. Ɛna afei awareɛ no a yɛgyaeɛ no, ɛno ara nso ɔde schnapp ne sika 20 cedis too so. Wɔde kɔe. Ɛna me papa mo, me papa wei mpo na ɛyɛɛ sɛ, ɛnnɛ deɛ 20 cedis no, yɛmfa nnyae awareɛ. Ɛna wɔyɛɛ no 50 cedis. Enti yɛwieeɛ no na mebisaa wɔn nsumyɛ asɛm. Ɛna ɔno ara ne papa bɛyii ano sɛ, nyɛ awareɛ biara na yɛgyae a yɛsum ɔbaa. Na mpo no register no kaa sɛ, yɛwie asɛm no a, yɛmfa deɛ aka no mmrɛ kɔɔto na ɔno ara nhwɛ deɛ aka biara ɔnkyɛ. Yɛwiee no yɛde asɛm no kɔeɛ a, register yi kaa asɛm a papa yi se mempene na akɔyɛ yɛn ntɔkwa. Ɔkaa no sɛn a ɔse wɔmpene? Register no ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛdan no deɛ, ɛntumi mma sɛ ɔbɛma me baako na ɔno afa deɛ aka no. Ɛyɛ yɛn mmienu na yɛabɔ bra yɛ. Nti sɛ ɔse ɔnware me biom deɛ, ɔno barima no na ɛse ɔnware me biom. Nti ɔnware me biom deɛ, ɛdan no ɛwɔ sɛ yɛkyɛ mu mmienu. Nti ɔkaa sɛ yɛkyɛ mu mmienu na ɔno barima no bisaa register sɛ, Na egyaale no a ɛwɔ mu no ɛ? Na register se mommisa saa asɛm no. Seesei a na ɔno ɔbɛgye gyaale no na ɔkɔware ɔbaa foforɔ a, ɔde gyaale no ama no anaa? Na ɔbaa no a ɔne no yɛɛ ɛdan no, ɔno nkɔsɔ gya wɔ he? Nti monnka saa asɛm no. Na ɛno hɔ no wɔtwaa so. Wɔtwaa so no na afei abɛka kookoo no. Kookoo no na register no kɔkaeɛ a ɔno papa no bɛyɛ sɛ menka sika a mɛgye na ɔntua ma me. Na me meyɛ sumatuni nti ɔntumi ne me mmɔ hyeɛ. Na meka kyerɛɛ Woyɛ deɛn sumatuni? Aseɛ ne sɛn? Me mesom kyerɛman nti ɔntumi ne me mmɔ hyeɛ. Wosom kyerɛman? Aane, meyaree mmerɛ bi na me bra de me kɔɔ hɔ kɔsaa me yareɛ. Ɛnna meka kyerɛɛ Regista sɛ, Me kunu se me meyɛ sumantoni. Me deɛ, yareɛ na ɛde me kɔɔ bosom so. Na ɔno nso a ne papa, 92 years o sɛ 82 years, ɔwuiɛ a, ɔse ɔnte ne papa wuo ase, ɔde kɔ akɔmfoɔ bɛyɛ mmiɛnsa ne nnan hɔ no, Regista, me ne saa nipa no, hwan na ɛyɛ sumantoni? Ɛnna Regista sɛ ɛhɔ no deɛ yɛntwa so. Ne yɛde sɔree so. Nti asɛm no, ammɔ pɔ wɔ hɔnom. Ɛne sɛ mede bɛdan mo wɔ ha no. Okay. Meda ase. Na ɛm mo mo wɔyɛ wo ho adeɛ ankasa? Mepatwa ayɛ Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Joseph Kwame Amoako. Amoako. Wɔyɛ wo ho adeɛ? Ɛwɔ hene fa? Wɔayɛ wo ho adeɛ mprenu. Ɛne sɛn? Sɛ ɔyɛɛ me ho adeɛ first one no, 2017 no, ɔkɔfaa korɔbɔni baa bi, nna ɛno nso yɛde gyaa awareɛ. Nti 2019. Mo gyae awadeɛ a wode ne nsa kɔmaa no? 2009, 2007, ɛɛ. Wogya, mo gyaa awadeɛ 2017 no mu? 2007, na ma wo me first born no, ɛɛ, ma wo me first born no one year bɛyɛ 6 months, ɛna yɛgyaa first awareɛ no. Nti, ɛm sɛ Yeah, first 2009. awareɛ no gyaeɛ no, wode nsa kɔmaa no, ɛma Ɛno na abusua mede tena ase nsa bɔ kɔe. nkuro. Yɛkɔtenaa ase no, ɛno yɛkɔtenaa ase no, ɛna no nso ne maame no bɛyɛ sɛ ɔne me nni awareɛ biom, na me papa se, saa berɛ na me papa nwui, na me papa se sɛ ɔmma ne ba no nware me biom a, ɔmo nsum me. Ɛna maame no ka kyerɛɛ me sɛ, awareɛ sum, ɛnyɛ by force, nyɛ awareɛ nyinaa na yɛgyae a yɛsum ɔbaa. Ɛna me papa ka kyerɛɛ maame no sɛ, wo menim wo, akuro a wo ne wo kunu Kwabena Amoako bɛda hɔ, ɛhɔ na na mewɔ. Mogyaa awareɛ no, Kwabena Amoako sum wo. Wansum wo koraa, woa na wode wo nsa kɔɔɛ, nso wokɔɔ Nyame adom a woanya bɛɛma aware wo ma nnɛ wasi fie ama ama woate nti sɛ wose wo ba no ɔnsum me ba no a mede m'adeɛ kɔ Nyame bɛkyerɛ na me papa de gu aware nti me papa no ambo na kɔtɔɔ malt crate fa na ɔde maa badwafoɔ no sɛ ɔde tu ɔmo apɔ na ɛno no saa awareɛ no gu wɔ hɔ nom nti wɔsan baa bio sɛ wɔbɛware biom na Ɔkɔe no di sɛn ansa wɔsan ba biom? Ɛdii mfeɛ mmiɛnsa because 2007 na awareɛ no first one no guiɛ. Ɔkɔe no ɔhwɛ nkwadaa no? Na ɔmo hwɛ no nyɛ papa Saa berɛ biara no saa nkwadaa no yɛ berɛ no sɛn? na nkwadaa no yɛ mmiɛnsa saa na ma wo last one no one year 6 months na yɛgya aware Na moasi nti wo fie no? na yɛnsi afie no na yɛ astarte si na yɛ astarte si akɔdu baabi a na yɛ mmɔɔ so. Okay. Yɛayɛ biribi awie a yɛ mmɔɔ so nti no awaregyaeɛ no baeɛ no ɛna ɔdii kan kɔtɔn abɛfuo a yɛyɛeɛ sɛ wɔde kɔbɔ fie no so wantumi ammɔ so abɛfuo no yɛ mmienu wantumi ammɔ so. Wamma wo sika no nso bi? Wamma me bi. Wamma me sika no bi. Nti saa awaleɛ no koraa ɛnam so ma sekan no a ɔtɔn no, sekan no yɛn nyinaa na yɛtwa agya wɔ fɔlɛse a ɔyɛɛ sɛ ɔbɛtɔn sekan no, agya na yɛtwaa no fɔlɛse a na yɛde pɛ dwetire na ɔde tɔn sekan no. Nti awaleɛ no guu fɛɛ so a, me mekɔtam sekan no adaka mmienu sɛ ɛyɛ nnum, nti ɔno yɛ bɛrima ɔmfa mmiɛnsa na memfa mmienu. Na mmom no afidie no a ɔde bɔ ano no deɛ, mehia sɛ mɛbɔ me deɛ ano a, mɛba abɛbɔ bi wɔ ano. Na ɛno me ne no ka no saa na mefa kɔ. Nti ɔmaa n'adamfo bi, yɛfrɛ no Agya Du, ɛna ɛbɛdaadaa me na ɔbɛgyee sekan adaka mmienu no. Ewiee ase Ɛdeɛn no, asɛm na ɔbɛka de daadaa wo saa no? Sekan ho ayɛ den. Saa berɛ no nso, na sekan ho ayɛ den, na wɔnyɛ bi ntɔ wɔ Kumasi a ɛnkɔtɔn. Na Agya Du baa sɛ ɔpa me kyɛw. Me kunu se sekan no, me me ne no akyɛ, nti m'afa mu deɛ no, memfa mma no na ɔntɔ. Na ɔkɔtɔn wie a, ɔde sika no bɛbrɛ me. Yɛ a na wogye di sɛ bɛrima no de sika no bɛbrɛ Ɛɛ, wo me yɛ ne ampa? no na ɛkɔ asɔre, nti na mehu no sɛ Osuro Nyame, saa Wo ne na hwan osuro na ɛkɔ Nyame. asɔre? Agya Du no, na ɔno nso yɛ SDA ni. Ah, so ɔ, ɛnyɛ Agya Du na ɛbɛgye, ɔbɛgye kɔmaa barima no? Agya Du no ara na ɛbɛgyee no wɔ me hɔ. Ɛna ɔkɔtɔn ɛ? Ae. Wamfa amma barima no? Mennim. Nti ɔno ɔwieeɛ no a, me meyɛɛ sɛ ɔmfa me sika mmrɛ me, na Agya Du no bɛka kyerɛɛ me sɛ me meyɛ korɔmfoɔ, na me mawia barima no sika, na mese Nyame bɛtua ne ka. Na Ɛsiane wawia sɛ bɛma ne sika a, wawia ne ne sika. sekan, ɔse ne sekan. Na wa, ɛyɛ ɔno ne sekan, Ah. agya adu no, ɛyɛ ɔno ne dea. Nti Waba ne no. fie abɛ, abɛbɔ no korɔ no, wakɔfa ne nneɛma, wakɔ n'afuo akɔtu ne, Nti ne, me n'afuo mu mekaa, nneɛma. mekaa saa kasa no na agya adu no se wodeɛ wate, ɔbɛhu bɛɛma no. Nti mewɔ hɔ da ko na ɔne bɛɛma no nyinaa baeɛ. Ɛna me kunu bɛyɛ sɛ, Abena mpaakyɛw. Na mebɔ o, agya du no ɔbɛgye, nti ɔbɛgyee sekan no kɔtɔn, wamfa wo sika Wamfa me sika amma me bɛpem nnɛ. Ah, na adɛn, wonnim Bɛɛma no n'asɔre ne ne baa hɔ mpanimfoɔ? sɛ ɔbɛtua sika no ama me. Wonnim Bɛpem nnɛ. n'asɔre mpanimfoɔ? Menim SDA fo na ade kɔ a ma akɔ so yɛnka hwee. SDA fo mpanimfoɔ suro nokorɛ ka. Ɛna ayɛ sɛ wɔn ayɛ yɛn ho nnamfo nnamfo nti wode kɔ a yɛnka hwee. Yɛnka asɛm papa biara. Even bere a awareɛ bɛgu a mede kɔma SDA sɔfo no koraa no, SDA sɔfo ɛka ho asɛm no, me ku ka kyerɛ no sɛ me mafa n'akyi. Na mese sɔfo, n'anim na mafa. Baabi a manyini aduru yi, afei na mekɔfa me ku akyi. Mafa me kunu anim, na nokorɛ na wɔmpɛ sɛ wɔbɛka, na meka nsɛm baako mmienu mmiɛnsa no sɛ, ah, na sɛ na wo yere agya bɛma asafo ma metɔ ne hyɛ na mete na Wodi ade kɔ akyɛ bɛrima yɛ ne box ne box a ɛwɔ tɔ de akyɛ wɔ bi bia ano adi yɛ o. Na madamfo bi nso na nti free. Na ni sika. Na bi bɛrima bɛ bɛ di sɛ kura ba no wɔn tɔ adan wode kɔ ɛmɛ sɛ kɔ ta so ee. Free di ɔkyɛ no. Ano adi. Ɛno deɛ no kɔ baako tɔ yi. Eti no. Ntɔ bi. Mate. Tɔ biribi foforɔ fa kyɛ. Enti na agya do saa sika no ɔso wɔde sika no ama bɛrima no. Bɛrima no amfa deɛ. Enti ɔkɔeɛ no ara ɔkɔ wɔbere ne ho a anyɛ yie no hwan so na ɔkɔsi yɛ wabusuafoɔ so wɔfrɛ ɔfon so anaa hwan so na ɔbɛsi so ɔpɛ sɛ ɔsan ba bio. Me papa hɔ na ɔkɔe. De san bɛba. Me papa hɔ na ɔsan kɔe. Me papa hɔ na ɔsan kɔe na me papa frɛ me na me menwale bio. Menwale bio kwan a bɛma no ne ne maame mo de me aba no menwale bio. Na papa so pa me kyɛw nkwadaa ne susua. Nti wo deɛ mensan nkɔtena hɔ menhwɛ nkwadaa no. Ah, na bɛma no wɔkorɔ no na nkwadaa no susua. Ah. Ɛsɛ sɛ ɔkɔ kɔ 3 years na sɛ ɔkɔɛ koraa na akwadaa baako mpo na ɔwɔ 2 years ɔba 5 years. Wɔkɔ no akwadaa 2 years ne ɔkɔ baayɛ akwadaa no anya 5 years no deɛ deɛ he na na anyini. Marcus, sɛ tete hɔ no nso yɛne abrɛ so wo papa ka asɛm na wamfa a ɛbɛka sɛ wommu no. Na na ɔkɔɛ 3 years nyinaa na wo nso wakata so twɛn. Marcus, saa berɛ no deɛ meka sɛ mekɔfa bɛrima na meboa. 3 years no nyinaa. Na ne bɛrima bi atena ɛsiane sɛ yaw bɛhyɛɛ me mu nti na ɛnka me sɛ mensan ne bɛrima nkɔtena hɔ. Sɛ bi wɔ hɔ a wo ne bɛrima ntena nanso so wo deɛ mekɔ dɔ badwam kɔ deɛ bi a. Oh daabi, manyɛ saa deɛ no. Tena hɔ 3 years saa. Mammɔ saa bra no da Marcus. Mebɔeɛ a mɛka akyerɛ wo sɛ neɛ nokorɛ deɛ. Ɛn sɛ wagya awadeɛ. Nti wagya awadeɛ na efie mmienu akyi anaa afe akyi wo nso wonya bɛrima. Sɛ da meba meka kyerɛ wo sɛ wei kɔ a wɔkɔɔ yɛ mmarima bebree aba me a na me se mempɛ sɛ mɛware bio. Nti nokorɛ wɔ hɔ na aka a obiara ntumi nyɛ ɔhwee. Nti papa no kwan a ɔde me afa so no. So ɔpataa wo? Wampata me. Ɛno ara nso ɔsan tu baeɛ. Ɔsan baeɛ. Na me papa sɛ ɛneɛ ɔnsan nyɛ me ho ade foforɔ. Wamfa yareɛ na ɛbaeɛ deɛ. Ɛno mpo deɛ menyɛ doctor mɛyɛ da yɛ nhwehwɛmu. Ɛna ɔba nso na ne sika wɔ ne ho. Sika biara nni ne ho. Ɔbaa koraa Ɔbaeɛ na akɔ mpo mea akɔdi na ne ho mesan sika kɔgyee nyinaa. loan ɛsan maa no de hyɛɛ sekan tɔn no ase. Ade wohu sɛ Ah bɛrima loan no no wasesa. ah. Wohu ɔbae wohu nsakraeɛ wɔ mu sɛ ebia bɛrima yi wasesa. Sɛ me m'adwene ne sɛ once a wakɔ a wasan aba n'akyi no deɛ bi a adwene sesa bi aba mu. Wogye di? Na saa na deɛ ɔde bɛba mpo ɛkyɛn. Before a ɔbɛkɔ no ɔfaa koraa na wɔwɔ 18 years no anaasɛ ɔkɔ baeɛ no Ɔkɔ baeɛ yi wogyee no no. akyi ɔkɔ baeɛ yi akyi yi a ɔde bɛsan bɛfaa saa ɔbaa yi a nam ne so awaregya yi aba yi. Ɔstarte yɛ no saa akwadaa no ne woman baako a ne yɛne no kɔ SDA ɛne sister bi tɔn meat pie. Ɛno mpo deɛ saa da no deɛ ɔyɛɛ no mmarima koraa na ɛyeyɛɛ no wɔ taxi mu. Me ne no te taxi mu fi Dansame rekɔ Futu. Yɛdu Bleku station no ɔse hwɛ me mpena no a ɔyɛ meat pie no a yɛfrɛ no Abena no ɔno na ɛgyina hɔ. Ɔka kyerɛ hwan? Me. Wɔbaeɛ san bɛyɛɛ wo ho adeɛ foforɔ no, ɛno n'awofoɔ di akyire baabi. Ne ho adeyɛ foforɔ no Ne anaa wɔfa ɔkɔfaa ne baako, ne nnamfofoɔ wɔfa na baako yɛfrɛ no ɛbɛyɛɛ Kwesi ho adeɛ? Asante, ɛna asoro panin baako yɛfrɛ no SK Nti. Na me fie wura, Sister Alaba, ɛna papa baako yɛfrɛ no Agya Mpɔnsa. Saa nkorɔfoɔ no na ɛka ho a yɛkɔe. Na berɛ a yɛbɛka awareɛ no asɛm no, wɔbɛka abɔ mu foforɔ no, ɛnde asɔ, SDA asɔre mpanimfoɔ no, na yɛ sɔfo no di Kusi, Kusi Acheampong, nti sɔfo Kusi na ɛtuu asɔre mpanimfoɔ na wɔbaeɛ ɛbɛsrɛɛ sɛ wɔsrɛ nkwadaa no nti yɛnsan nware. Nti ɛyɛ na meka kyerɛ wɔn sɛ me deɛ awareɛ Wɔn bi deɛ mu nkwadaa paa no nti deɛ. nkwadaa no nti nkwadaa no nti nkwadaa no nti. Awareɛ bi Wɔn mu tu paa bɛrima no deɛ. fo deɛ. Wɔn Ansa tu wɔn bɛrima asɛ no wɔn ne fo. bɛrima no akasa. Ɛyi na wɔn wɔn mu bisa bɛrima no sɛ bɛrima yi enti paa sɛ sɛ ɛyɛ wo ɛyɛ wo Joseph Kwame Amoako ɛna wo yere gyaa woɔ kɔfaa bɛrima foforɔ ne no kɔtenaeɛ mfie mmiɛnsa wote hɔ ara na wo yere aba paapa me nso afa kyɛ me. Nka ade bɛkyɛ no, na ɛwɔ sɛ wɔbisa no na wɔyi ano ansa na wɔbɛyɛ ho adeɛ Abusua deɛ no ɛtɔ na so meka mmienu sɛ ama SDA no asɔre na mpanyinfoɔ no wɔ wɔn suro nokorɛ ka no. wɔ wɔ Mpo wɔ na wɔn asɔre ayi no ano. titiriw na afã suro nokorɛ ka. Sɔfo yi a ɔkɔgyina hɔ yɛ ayeforo yi, sɔfo yi, sɛ berɛ a me kunu ne ɔbaa yi twe mpena, mekɔɔ hɔ de kɔtoo n'anim, mede kɔɔ asɔre panin anim, nso ewiee ase nyɛ ɔno ara na ɛsan kɔgye aye awareɛ no, sɛ engagement o, sɛ ayeforo a wɔyɛe, sɛ sɔfo no ara na ɛsan kɔhyiraa so. Yɛwɔ ano yie wɔ Ɔho. Nyame hɔ o. Ɛna ne nyinaa akyi, saa ɔbaa yi asɛm a meka sɛ Breku station, Papafoɔ no kasaa n'anim ara sɛ, Ah, aberanteɛ, wommu wo yere. Ei! Na ɔbaa a wo ne no twe mpena no, Ɛɛ. wotumi kyerɛ wo baa sɛ, Hwɛ sɛ me mpena so masi. Wɔse ne mpena a ɔne no agyae anaa wɔ ansa a Ɔmo wɔbɛhu ngyaee, anaasɛ nyɛ mpena a adeɛ wɔda a so ne ɔ, no me te. wanka sɛ ɔne no agyae, ɔse me Na mpena wonhu no a ne yɛfrɛ su. no Abena no a, mamfa no sɛ Wɔkae ɔma, ampa a na mammue m'ano wonhu ne mpo su. ankasa. Marko nso ɔkae, mammue m'ano mpo ankasa, nti kaa no mu mmarima no a ɛwɔ mu no, papa baako na obisaa no sɛ, Asɛm a woreka yi, hwan na wo ne no reka? Na ɔse, O me yere na merekyerɛ no adeɛ. Na ɔse, Ah, ɛnneɛ ɔbaa yi womfa no nyɛ hwee. Na ɔbaa a wode no yɛ biribi a wo mpena no, wotumi kyerɛ wo yere sɛ, Hwɛ, me mpena asɛm a asi no, ɔno na egyina hɔ no. Bla. Marco nso, asɛm a meka yi, yekoduu fie no, 6 months na ɔno ara ontumi mmaa me nkyɛn. Kɔpem sɛ ɔno ankasa bɛpa me kyɛw sɛ ɔsrɛ me, deɛ ɔyɛɛ no, wanyɛ no yie. Yɛ a ɔde deɛ na bɛpa kyɛw, n'ano, n'ano hunu. N'ano hunu. Ɛndeɛ so wate abrɛ. Hunu. Nti ɔno ankasa kɔbaa saa na wahu sɛ awɔlɛ no baabi adu no me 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 werɛ apo no because ɛwɔ hɔ ɔno aka sɛ an baabi adu no deɛ awɔlɛ no agu wɔ honhom mu aka sɛ bɛpie honam ani na ɔno aka nti me awɔlɛ wei baabi ɛkɔkɔduiɛ na ɛnhyɛ da nyɛ me nwanwa. Ɔkɔbaeɛ no wo san ne no nyem wɔ bi ka ho anaa? Daabi nkwadaa mmiɛnsa na me ne no woeɛ no sɛ mekaa sɛ last born no ɔno na yɛyɛɛ me operation a doctor no se ma wo deɛ no deɛ nsi na ɔno barima no nom aduro ne me daeɛ no me nyinsee baako na ɔfaa aduro ne me daeɛ no awodeɛ no ayɛ mmerɛ aduro no aka awodeɛ no Wo na ayɛ first weak nyinsɛn? ɛyɛ me last one no Na ɔs na ɔso ɔmpɛ sɛ me tiri ɔbɛwo no? ansa me bɛwo last one no na asɛm no sii nti mekɔ wo last one na doctors no se awodeɛ no ayɛ mmerɛ mentumi Asɛm mfa bɛn na wo bio. esii? Mekɔ wo last one na ɔmo yɛ me operation no ɛhɛn na ɔmo se yafunu baako no a bɛrima no de aduro kaeɛ no a akwadaa no wuu me yam no Na nti ɛno ampa so ɔde m'awodeɛ no aduro na ɛkae? baako so ɛno deɛ sɛ doctor na ɛka nti me mentumi nkyerɛ doctor na ɛka sɛ dɔ bɛrima no anom aduro de afa me nti na akwadaa no awu wɔ me yam nti saa deɛ nsi no koraa mese yɛanyɛ no wɔ Fosu ɔma yɛkɔyɛ no wɔ Winneba Nyinsɛn no ɛho dii sɛn card ansa ɔde aduro no refa wo? ɛɛ bosome nnan ne naawɔtwe mmiɛnsa. Nti saa akwadaa no wuu me yam porɔe. Ada, na ɔne wo ko sɛ ebia nkwadaa no dɔɔso nti ɔmpɛ sɛ Ɔse akwadaa no sua. wobɛnyinsɛn bio. Akwadaa no a mebɛwo no akyi no sua. Na akwadaa no wɔ sɛn? Mpɛ sɛ one year five months. Ɔkɔ one one and half year. Nso ɔnsua biara saa. Ada, na fie yɛ den? Na sikasɛm mu ɔden, fie yɛ Fie den deɛ nti sɛ no. ɔno deɛ ɔse ne fie yɛ sikafoɔ, me fie mmom na ɛyɛ den, ahiafoɔ wɔ hɔ. Sɛ sika wɔ ne nsam akora one year 5 months anaa akora ɔkɔ one one and half years deɛ sɛ wɔnsua saa Ɛno sɛ deɛ. bia wobɛnyinsɛn n'akyi. Ɛno deɛ maa kɔ so ɔno nim. Okay, nti 2 years nti wei ankasa no gyaeɛ a ɛtwa toɔ yi koraa baeɛ no na ne nyina soɔ ne sɛn? Ne nyinasoɔ ne sɛ mema gye saa land no daberɛ no a yɛtɔn adeɛ no wɔ so a. Ɛnyɛ wo a wasase? Ɛyɛ me a na mekɔgye loan maa no kɔtoa. Exactly, wo a wo dea. Nti magye deɛ a ɔnwale me bio. Nti ɛnam so na register no ka kyerɛ no yɛkɔtena ase no obusa register no busaa yɛn kuro no nyinaa na ɔkyerɛ sɛ sɛ asɛm wɔ yi a na bɛrima no gyina so agyaa me deɛ a ɛne years na ɔde ɛhɔ no ama nipa no atena so no yɛnsese ho kama no ɔntua. Ɛno mpo bɛpem nnɛ ɔhyee bi gu deɛ kaeɛ na ɔno ase 2016 na ɔde maa nipa no bɛpem no ɔntua me sika maa me. Nti ne Wansan nyinaa nkɔ no hɔ bio wɔnhwɛ na baabi a wɔnyɛ mmerɛ me. mode kɔɛ no wansan nkɔ hɔ bio? Register no ɛsɛ baabi Sɛ bi a ekodu deɛ yɛ aka no no ɔntumi ntua. Register no wɔ Ma baabi ekodu no ɔfrɛ ɛyɛ a adwuma. ɔfrɛ Anyɛ a ɔba. Asɛm no ankasa no ɔde sɛ yɛn mmienu yɛ hyia a na wɔka asɛm no de ma ntoma no ɛyi wasa so Ɔbɛyɛ me ɔyɛ papa ne mo wɔfrɔfo sisi nti a. ɔma ma asɛm no yɛantoa so bio. Ɔtumi didi watɛm? Ɔyam paa. Sɛ wayɛ ndɛn? Oh. Tumi ɔtumi yam rɔfrɔf. Ah, ɔse ɔya wo sɛn? Wɔse ɛdeɛn na wɔde ayɛ no a wɔyeya wo saa? Menyɛ no hwee sɛ asɛm de ma no bɔtum kɛkɛ no. Baabi a me papa no bɛka nokorɛ biara no, ɛbɛyɛ no ahi na ɔne no reko. Ebi wɔ hɔ koraa a, da a ɔkaa sɛ, Ɛɛ, me mese mɛtena fie hɔ a, etuo bɛto. Saa da no, na yɛakɔ ɔno n'abusuafoɔ hɔ, ne papa mo abusuafie. Ɛhɔ na yɛkɔtenaa ase a ɔkaa saa. Nti saa da no, mekasaeɛ paa ma ne papa baako, yɛfrɛ no Ben, ɔse me memmu adeɛ. Memmu adeɛ, ɛna mese monkɛ sɛ memmu adeɛ, na ɔntie kasa no a ne ba no reka no, sɛ ɔba a wo ne no awale ayɛ agyapadeɛ, na sɛ wose wonwale no biom koraa a, wontumi nka nkyerɛ me sɛ fie no a yɛn nyinaa yɛasi no, metena mu a tuo bɛto. Na wadi kan akɔtwe sekan wɔ me so wɔ afuom. Mebɛka anyɛ no, wo papa Benny, wose adɛn nti na memfa su ne nkotodwe mpa ne kyɛw? Na meka kyerɛ wo sɛ, Papa, nti wo babaa na ne kunu akɔtwe sekan wɔ ne so wɔ afuom a, anka wobɛka akyerɛ no sɛ ɔmfa su ne nkotodwe nkɔpa ne kyɛw? Ɛdeɛn asɛm na woreka yi? Na wasan te ha sɛ tuo bɛto a, na meka ho asɛm a ɔse memmua deɛ. Bɛrima ne Mate. papa? Bɛrima ne papa baako. Ɔda so te ase? Ɔte hɔ. Mate. Obi de bi bɛyɛ ne babaa? Mate. Nti Badu no, mfeɛ ɛyɛɛ no na Badu no bɛka sɛ ɛyɛ nokorɛ. Me ara me baa no ɔkae. Ɔkae sɛ ɔbaa no bɛtena fie hɔ a, tuo bɛto na afei deɛ wɔn nyinaa yɛɛ dinn. Enti saa gyae a ɛtɔ so mmienu yi nso, mobɔ nkuro? Yɛbɔ nkuro Motena ase? bebree. Wo ne abusuafoɔ nyinaa tena ase? Ɛɛ, Na wo yɛbɔ papa nkuro. te mu bi? Na me papa wa wɔ hɔ. That time na ɛyɛ Me me mmɔfra papa no ankasa de no nti wɔ me ara na Wo mete afiri mu. nti me Nti papa wo na wɔ ni wotena mu. baako bi wɔ hɔ. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, sɛ barima no kɔbaeɛ no, ɔno ara na ɛka kyerɛɛ wo sɛ monsan ntena. Nti barima no baeɛ, wannya adwensakra, ɛna wasan aba abɛteetee wo ɛna awadeɛ no reguo. Nti na mepɛ sɛ mehunu sɛ ɔte mu bi a, ne yɛhunu asɛm a anka ɔno nso bɛka. That time no wɔkɔ na wawu. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ a barima no kaa sɛ wonni w'aduane? Wobɛ poison no. Ɔkɔtɔ aduane koraa wo kyɛnsee wɔnfa ngu mu because osuro. Wokɔdi nkɔmmɔ kyerɛ obi sɛ deɛ wayɛ wo no yɛ wo ya nti wonya no abɛku no anaa? Marcus, Ɛnsii da. Menkaa bi mpo da. Na sɛ wo ne no, wonkaa bi a wo ne no tena yɛ yi, wo ara na anoa aduane ma no die, biribiara, moda dan korɔ ne ade. Marcus, Nti suddenly Ɔno si no dɛn na wahu ɔse ɔbaa wobɛ foforɔ a poison ɛyɛ no? adeɛ ɔyɛ. First awareɛ saa, ɔkɔhuu saa akorɔbɔni baa no, ɔyɛɛ nneɛma a ɛtra saa bebree. Sɛ me barima a me ne wo wɔ nkwadaa na matena hɔ sɛ wo me poison wo sɛ me poison wo ayɛ dɛn? Ɛnyɛ kasa a mekae. Ɛyɛ ɔno n'ankasa no na nsɛm bi wɔ hɔ a ɔka de hyɛ m'ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno ɔbɛnya ne ho atete. Na me poison wo a me poison wo deɛ na megye. Sɛ ɛkɔduu baabi mpo no ɔkɔka kyerɛɛ obi sɛ me mese sɛbe ne barima awu. Me nso menkaa biribiara. Enti nsɛm a wɔka de hyɛ m'ano deɛ ɛyɛ bebree. Ɛkɔdu baabi a, ɔse me ne bɛrima akɔda hotel wɔ ha. Nsɛm bebree. Ebia na ne bɛrima awu na ɔnim sɛ ebia wo ne ne ntam ayɛ saa no wobɛka nti wahyɛ da aka no prɛko. Me deɛ me ne no tra manhu sɛ ne bɛrima awu. Marcus, Ɛna nyɛ kasa nso a mɛkɔgyina baabi aka. Ɛnyɛ kasa a mɛkɔgyina baabi aka da. Na ɔno ankasa na ɔpɛ sɛ ɔka nsɛm a ɔbɛnya ne ho de atete. Okay. Broni no ɔda so sɛnde sika anaasɛ wa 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 wɔde sika kora etwa toɔ baeɛ no a mogyeeɛ no a mokyɛe na ɛyɛ da bɛn akyɛe? Ɛno deɛ ɛyɛ 2019. Okay. Ɛna saa sika no mekaa sɛ ɔde kɔtɔ moto no. Nti 2020 deɛ no ɔde baeɛ na ɛyɛ 40 something million me werɛ fi hɔ kakra. Nti na me mekɔgye loan. 2020. Mpakyɛ ae. Na mekɔgye loan a meka sɛ mede kɔtɔ aboboyaa no. Ɛna meyɛɛ sɛ me ba no a, me ba panin no a ɔne ne papa kɔgyee sika no, ɔmma me mu 9.7 na memfa nkɔyɛ me deposit ngye loan no. Nti mekɔgyee loan no baa na ɔno papa no se memfa mmra. Na already no na koko no a yɛate no 2020 nyinaa no, me mesɔre ahomakye frɛ nkurɔfoɔ mma di akyire kɔte no, na ɔmmaa me one cedi mpo. Yɛate fiti bosome nkron bɛsi December mu. Papa nti koko no maa me one cedi mpo. Yɛhata wie a, me ara na mehata. Saa berɛ no Yɛsesa ma wie a. mo da so te anaa na moagyae? Na yɛte hɔ. Sɛ ebia ɔbɛka sɛ ɔde bi bɔ akɔnhoma, wokɔyɛ wo ti a, wɔma obi kɔyɛ wo ti. Me mpo na Nkwadaa no matwitwa rekɔ me sukuu ti a, wɔn mpo. wɔn sika de kɔ. Ɛɛm, wɔn ntaade ne ade, ɔno ara na ɛtotɔ nti ebia Marcus, nti na yɛte ɔkeka saa. kookoo no nyinaa mpo no, kookoo firi hɔ a, nkwadaa no sukuusɛm, meyɛ bi papa. Mɛtumi ama ɔdanseni sisi a, wobɛfrɛ no a, ɔbɛdi danseɛ. Panin yi a ɔkɔɔ training college yi, ɔwɔ hɔ nom na wafrɛ ma menni sika, mefrɛ me papa ɔse ɔnni sika, na mafrɛ mobile money wura Kwasi, me ba no se ɔnni sika o sɛɛ no no. Ɛnnɛ ne nnɛ yi koraa kookoo yi wagye a ɔma me, broni sika ɔma me yi, ketewa yi a ɔwɔ sukuu yi, ɔtumi frɛ mobile money wura bɔ besia wɔ ne hɔ, na mobile money wura no abɛdan me ka no matua. Akwadaa no tumi kɔda hospital 9 million, na papa yi abɛtua 3 million, ɔwie a ɔse yɛn nyinaa yɛbaa, obiara mfa ne sika ɛkɔdi mu. Enti nyɛ adeɛ a nkwadaa no, ɔsɛ ɔno nko ara na ɛhwɛ wɔn. Ɛnnɛ ne nnɛ nyinaa, yɛn nyinaa na yɛhwɛ nkwadaa no. Wɔn wɔ hɔ anaa wɔn wɔ sukuu mu? Nkwadaa no, ketewa no a ɔkɔ sukuu no, ɔwɔ sukuu mu. Second one na me ne no wɔ fie. Na mpo 5 years ni no, ɔkɔ no na meter a ɔno a use mpo no, ɛka wɔ mu. Ɔgyaa meter no ɔkɔ bisa sɛ, ɔno ɔse, me ma kɔ na ma Sɛ efie hɔ na makɔdan ate? mpakyɛw, makɔdan aka, ɛna mansɔ fie bulb ɛma ne ba nka Ɔwɔ ɔka me ba second one no. Busa no sɛ, mfeɛ num ni a ɔgyaa meter no wɔ hɔ na ɛka dan mu no a, yɛbɛyii light no firi mu no. Busa no sɛ saa nkwadaa no ɔdwene wɔn ho sɛ light bɛn na wɔde nam fie hɔ. Me ara na me meter megyee sɛ mede kɔbɔ stove no, mede bɔɔ fie hɔ nom. Ɛno na yɛ use sisi a. Nkwadaa obiara nni hɔ a bosome aso na wobɛka sɛ ma gye 20 cedis na fa tua light bill no bi. Deɛ ɔyɛ adwuma no koraa mpo no, ɔmmaa me bi da. Ɛsei efie no ɛyɛ rooms sɛn? Efie no yɛ kyɛmɛn hɔ baako na sini room mienu. Ok nti wo wo fa adeɛ he? Me deɛ efie no baabi a meda mu no ara na meda mu. Wonso ɔmo kyɛɛ? Yɛkyɛɛ no ɔno wampene. Ɛkwan a register no kaa sɛ ɔmfa so nkyɛ no wampene. Register no se ɔmmɛkyɛ mu sɛdeɛ ɔno ɔka sɛ me sɛ mɛ poison ne adeɛ no ɔmmɛkyɛ mu na ɔmfa fence ɔntum na ɔmfa me deɛ ma me na ɔmfa ne deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ problem. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me mma no sɛ, Me ba panin na bɛka kyerɛ me sɛ ne papa se sɛ ɔkyɛ mu na ɔde me deɛ ma me a, memmɛtɔn na makɔ me kurom. Nti ɔnkyɛ fie no mfa me deɛ mma me. Wobɛtɔn na wobɛtɔn wo kyɛfa no na woakɔ wo Akɔ me kurom. kurom. Na sɛ ɛyɛ wo dea. Nti Ɛyɛ wo ɔnkyɛ mu mfa kyɛfa. me deɛ mma me na mentɔ nkɔ. Woasum aberewa, baabi a ɔbɛhweɛ deɛ, sɛ nyɛ w'asɛm a. Nti wode me deɛ mienu ama me, sɛ miɛnsa o, mienu o, sɛ mede bɛma ahan, sɛ mɛtɔn me kyɛfa no magye me sika akɔyɛ me biribi foforɔ, sɛdeɛ ɛfa ho. Anaa da bi ɔpɛ sɛ Agatha hwim anim, ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ, da bi ɔpɛ sɛ ɔhu. Bi a, sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ bi a me mɛwu afiri wiase a, Na saa deɛn na na mehu bɛrima no. bɛtumi ayɛ a ɔde bɛwu afiri Ah, wiase? sɛdeɛ ɔyɛ no deɛ, saa na mehu no. Ɛyɛ a Sɛ ɔba ɔtumi ka sɛ me mɛwu, mɛbrɛ. Mɛsrɛsrɛ adeɛ ansa mawu. Nti bi a n'adwene ne sɛ kɔ a ɔrekɔ no ɔrekɔ na masrɛsrɛ adeɛ nso ampa. Ade Ba ɔkɔɛ ɔnyɛ di mfie Nyame sɛn? deɛ, mfeɛ num ni. Woyɛ adwuma? Menyɛ adwuma biara mpo. Ei, adɛn, Sɛ mfie ɛyɛɛ num? saa no, sɛ 20, 2020 no, December no mu no ara na sɛbe mogyatuo no hyɛɛ aseɛ. Nti mogyatuo no a ɛhyɛɛ aseɛ no, na mentumi mfa nkɔ baabiara. Meyɛɛ sɛ meredi yɛ agyindwa mpo, mekɔbaa Marcos. Ɛtɔ da a mentumi nkɔtɔn m'adeɛ wɔ dwam. Mekɔ dwam a, mededa hɔ saa, gye sɛ obi na tɔn me nneɛma ma me, ɛna mede gyaeɛ yi. Nti bɛrima Nti wei ɛyɛ Nyame nti na yɛyi ahwɛ wo me. awodeɛ? Ae, yɛyi m'awodeɛ afiri hɔ. Kwame Ɛyɛ Amoako Nyame. nti yɛyi wo awodeɛ. Mpakyɛ ae. Wo ba bɛhyia no no w'awodeɛ biribi ayɛ intact. Wo deɛ awo mma mmamu mmiɛnsa de ama no but ɔno nti yɛyi wo awodeɛ. Mfie sɛn? Woanya mfie sɛn? Me me mfie deɛ 49 years ni. 49 years. Mm. Ɛsɛ woatwa bra? Ɛɛ, wɔn yi awodeɛ no deɛ, memmu me nsa biom. Mmu wo nsa biom. Ɛm, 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 ɔhaw a ɛyɛ a na mmaa ɛfa mu no, ebi no no, ɔreba no wɔde n'awodeɛ, biribiara na ɛde bɛhyia Kwame Amoako. Nanso ewie akyire n'awodeɛ no yɛayi ama ɛnnɛ, wasan ara kɔ akɔ akɔfa baa foforɔ. Na me na deɛ ɛyɛ me ayi, nsɛm a Kwame Amoako bɛka, deɛ ɛyɛ me ayi ne sɛ ɔbaa a wɔnyɛ, ɔbaa a wɔyɛ dwamanfoɔ, Ɔba like ɔba a wɔnyɛ a yɛde no yɛ biribi a ɛnyɛ yie, yɛkɔ a yɛnsan mma. Ɛnyɛ baa no na ɛkɔɔeɛ na ɔsan baeɛ bɛpaa wo kyɛw na mmom wo barima no na wo ne baa foforɔ kɔtena na anante nante mu anante mmaa so ara na afei kɔwie akyire no wohunu sɛ daabi there is no other woman than my, my former wife. Ɛna wosan ba bɛpaa kyɛw maa yɛsan maa woyɛɛ ne ho adeɛ biom. Barima bi koraa anka ɛno bɛbu n'abam sɛ wɔreba abɛware ɔbaa no biom mu. Waware no o, ɛna wagyae kɔ na wɔresan ba back na abusuafoɔ no bɛka sɛ, sɛ wasan aba deɛ a, yɛde hyeɛ no sɛ ɔno deɛ anka wɔnwaa wo biom. Nanso yɛne no akasa, ɔse wate nti san yɛ ne ho adeɛ deɛ ɛtɔ so mmienu. Ɛna ampaniampa ara wosan bɔɔ ka yɛɛ ne ho adeɛ deɛ ɛtɔ so mmienu, adeɛ a ɛnyɛ saa na yɛyɛ no. Wɔba a wɔmmu adeɛ, wɔba a wɔyɛ adwamanfoɔ, wɔba a wɔyɛ akwadworɔ, wɔba a wodeɛ ka wiase mu adeɛ a mmarima mpɛ nyinaa wɔyɛ saa baa no, wɔbayifo, ka ne nyinaa wɔmmu adeɛ, wɔnni ne ho nni, adeɛ barima repɛ wo agyaa wo a, deɛ ɛyɛ kaa no no. One, ɔmmu adeɛ, ɔdidi m'atɛm. 2, wɔ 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 akwadworɔ, 3, wɔ ne ne ho nni, 4, wakɔbɔ adwaman ne yɛakeka ne sɛ yiaa na wɔde agu w'anim ase na wɔde agyaa wo awadeɛ. Sɛ ɛno na wogyina so de gyaa no awadeɛ a, adɛn na wɔyɛ saa nneɛma wei nyinaa but wokɔɔeɛ no mfeɛ mmiɛnsa akyi wosan ba bɛto ɔbaa adwamanfoɔ no yɛ a na wɔmfaa barima na wɔnwareeɛ? Common sense. Ɔbaa no yɛ dwamanfoɔ. But wo a wonyɛ dwamanfoɔ no akɔ san aba abɛto ɔbaa dwamanfoɔ a wokɔ ayɛ 3 years wammie wandɛhɛ no akosua kumaa mu amfa amma barima biara anni da. Wo ba bɛtena ho no barima biara ne wo anko da. Ɔsan baa second one edi e e e e mo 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 ware nya mfie sɛn? Oh, m'akosua mmere bɛn mu sɛ ɔbaa 2009. 2009 na yɛawale abɛpem 2020 nti 2021 na ɔbɛsesa ne nneɛma firi fie sɛ ɔkɔ. Ɔkɔ. Okay. Nti Meba. wohwɛ mu. Meba. Ma mentwa me ho mmra sisi a yɛba a bɛrima no yɛwɔ no ne yɛfrɛ no hɔ no a yɛnya no but yɛtumi afrɛ no ara record ne voice because wobɛfrɛ no na switch off ne adeade yɛmmɔ na yɛma ɔmanfoɔ ntie yɛwie a yɛmmisa mu question yɛtwa yɛn ho aba sisi a. De bɔ wo kwaadu sɛ ɛɛm ɔregyaa wo because ɛɛ wo som kyerɛ aman. Meboa. Wɔde bɔ wo kwaadu. Dabi ɛmfa wo to. Wɔka ho asɛm sɛ ɛno ka ɛnyinasoɔ nti a wɔde. Dabi dabi. Ɛno nka ho. Na first awareɛ no anaasɛ second awareɛ no mu no a wɔde saa asɛm wei bɔɔ wo kwaadu no. First first awareɛ no mpo deɛ na menkɔɔ saa ayaresa no. Ɔgyaa me akyire na me bra no. Ogya wo na ayareeɛ. Na yareɛ no wɔ hɔ. Ɔbɛgya wo nyinaa na yareɛ no wɔ hɔ. Na saa yareɛ no wɔ hɔ. Na ɔboa wo sɛ bi a ɔ as ɛyere wɔbɛboa no Ɛno mu ne hwɛ no mu moatiriti. no na ne maame bɛyɛɛ sɛ ne ba no ahwɛ yareɛ no abrɛ. Nti ɔde gyaa first awareɛ no. Ɛna ɔde kɔeɛ. Ɛna ɔde kɔeɛ. Nti me bra na ɛde me kɔɔ saa ayaresa no na saa yareɛ no. Yɛtumi saeɛ na ɔbaa ɔbaeɛ. Nti ɔbaa back no mu hɔ no baabi na ɔde bɔɔ wo kwaadu sɛ wosom Kyiraman no. Na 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 wɔnim sɛ wante sɛ Kyiraman so na yɛde wo kɔeɛ na wonyaa nkwa ansa a ɔba abɛyɛ wo ho adeɛ. Sɛ a ɔne wo ba abɛda. Sɛ ɔne wo ba abɛtena for so many years no. Bɔkɔɔ deɛ. Atiefoɔ momma yɛntie, vɛn w'aso paa na yɛntie bɛɛma no yɛn nkɔmɔ a yɛne no diiɛ. Maame Gladys, wo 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 yere dada a, woka kyerɛ yɛ sɛ nsɛm bebree wɔ hɔ nti yɛmma wo mmerɛ kakra na wo nkyerɛ ne mu nyinaa mu nyɛ dɛ nkyerɛ yɛn. Na kookoo no koraa ɛwɔ hɔ. Ɔse wogyaa no woamma no hwee. Ɔse Kookoo wagyaa no. wo ɔse wo na watu afiri fie hɔ agya no. Ɛɛ sɛ ɔno ɔkyerɛ n'adwene. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ awadeɛ no mekɔgyee no sɛbesɛbe wɔ anim a mekɔgyee no nnipa hɔ, me nkurɔfoɔ hɔ. Sɛbe anim a. Papa, woka sɛ wokɔgyee no nnipa hɔ a, na kyerɛ sɛ ɛ ɛ ɛ yɛyɛ a yɛfrɛ wo no yɛ yɛyɛ mmoa. Mekɔgyee no abusuafoɔ hɔ. Ahaa! Mekɔhunu abusua nti biribi wɔ hɔ a me ne wɔn aka na mekɔgyee no nnipa hɔ deɛ, na me a mefrɛ wo yi sɛ menyɛ aboa o. Daabi, daabi, Mekasa no mese sɛbi sɛbi w'anim a sɛbi ɛna wasan atwe m'adwene asi so then I have to ɛsɛ sɛ me correct me ho ɛna ma correct me ho sɛ mekɔ gyee no abusua hɔ nti me ne no problem biara no abusua ɛtena ase sɛbi ɛɛ mamfa no ankɔhyɛ kokoa mu na awadeɛ no sɛee wɔn deɛ ɔno deɛ ɛyɛ ne dɛ na ɔka na wo ne ɔbaa tena a yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa bi a Ɔbaa, ɛkae paa, papa a otumi yɛ maa wo, bɔne a wode yɛɛ no, ne revenge, saa nneɛma mmiɛnsa yi, barima biara ɛsɛ sɛ wohu na wode ware. Nti deɛ ɛbɛba mu biara no, na woasɛkuu pressure no. So far as a me ne girl no agu awadeɛ, sister no agu awadeɛ mfie nnan ni no, me ne no nni asɛm biara ka, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ mo no no. Because mamfa no ankɔhyɛ kokoam ɛna awadeɛ no sɛee. Awadeɛ no guu mpaninfoɔ anim. Yɛbɔ nkuro, yɛse awadeɛ gu nkuro. Mom hɔ monyɛ awadeɛ, momma awadeɛ, ma monhwɛ sɛ asomdwee bɛba. Adwuma a moyɛ no, mede respect ma mo, that is why a me ne wo ɛrekasa. Momma awadeɛ wɔ mo studio hɔ ɛna mongu awadeɛ nso wɔ hɔ. Na mmom mohwɛ sɛ asomdwee bɛba wɔ abusua mu, biribi a ɛnkɔ yie na wɔde aba. Mekɔgyee abusua hɔ te sɛ deɛ me ne wo reka no. Me ne n'awadeɛ guu no, yɛtenaa so 19 times, 19 times. Ɔno n'awadeɛ no, ɔyɛɛ sɛ ɔnware me na ɔhyɛɛ aseɛ yɛɛ nneɛma bi, but mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebree sɛbi ɛɛ metuiɛ m'ani afi kakra na mabɛtena ebia TV so, makɔgyina radio so akyerɛkyerɛ m'aware nsɛm mu. Ɛmmoa me, ɛmmoa me. Ɛno nti no, problem no hyɛɛ aseɛ no ɛfaa me sɔfo nsam. Me na ma decide sɛ ka me ne mo nkasa because obi twee Program no a moyɛe no nyinaa de maa me. A mede ma wo ne sɛ, me ne no agya awadeɛ. Yɛtenaa ase ne yɛbɔɔ nkuro, ɛna deɛ ɛwom biara yɛyɛɛe, ɛna mete me baabi mfeɛ nnan ni. Me mfeɛ nnan, mfeɛ num a masi mu, na sɛ ɔbaa wode me kɔ baabi foforɔ, adeɛ asɛm na meka, mede biribiara ka, me ne obiara nni nsɛm kan biara, me ne no agya awadeɛ mfeɛ nnan ni. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, wode kɔ a, yɛbɛkyerɛ mu no, na n'asɛm nyɛ dɛ, ne asɔre, ne yɛkɔɛ baabi, until Mpo nneɛma na meyɛɛ sɛ mennyaa no. Nneɛma bebree a na ɔreyɛ a me ayɛ kwan ho mentumi nka nsɛm bebree but wopɛ w'awadeɛ a nneɛma bi wɔ hɔ a na ɔso. Nyɛ sɛ wɔ program aba na wobɛka asɛm foforɔ biara. Ɔno mpo na ɛyɛ sɛ ɔnware nti mehwɛ de hɔ a na ɛkɔ no a ɔse meyɛ kwasea mpɛ ne bɛrima mensɛ bɛrima a yɛware. Then na ho nneɛma nso a ɔyɛ no kyerɛ sɛ n'asɛm a ɔkaeɛ no ɛwɔ mu ampa na mese neɛ ɔntra no baabi. Deɛ ɛkɔeɛ ne sɛ yɛwɔ mma nti no me deɛ na ɛyɛ me dɛ ne sɛ ɔbɛtena hɔ nyinaa na wanka sɛ ɔnhwɛ ne mma. Because ɛhɔ na na ehu. Nti no abusuafoɔ bisaa no sɛ mede no ka sɛn na ɔno nso se meka sɛn. Ɔkyɛkee ne deɛ ɔkɔnyaa 4900 na me nso me deɛ kɔsii 6000. Nti no na ɛsɛ sɛ ɔbalance me. Ɛna abusuafoɔ ayɛ sɛ ɔbaa ɔnni sika. Na mese daabi o, ɛyɛ awaresɛm na yɛreka biara no. Nti nka biribiara nni momma menye. Na wɔkaa no gya too yɛn adwene mu wɔ hɔ. Ɛna ɛbaa sɛ ɛsɛ sɛ efie sɛm no Obiara nya bi. Na mese, Oo, me me nko ara mɛtumi akɔda kiosk mu koraa, mempɛ sɛ ɛhaw ɔne ne mma asomdwoeɛ. Nti ɔmfa fie no, plot a ɛda ho nyinaa, ɔne ne mma, me ne ne mma no mmienu ne mmabaa a ɛwɔ mu nyinaa no, wɔnyɛ su, menni problem biara. Ɛna ɔrezi sɛ kokoosɛm wɔ mu, na mese, Oo, obi asaase a makɔgye ama yɛ, menwie mpo na mede afuo no awura makyɛ, na me nso maka sɛ merema obi. Mpanimfoɔ kaa sɛ ɛyɛ deɛ aka no nyinaa. Nti yɛwiee no, kɔɔto a wɔde kɔɔ hɔ no, na ne certificate wɔde maa register. Ne ɛkɔ kekaa no nyinaa, wɔde Schnapp tetee yɛn mu sɛ obiara ne obiara nni asɛm. Obiara te aseɛ. Ne maame koraa te mu, ne wɔfa te mu, ɛɛ papa no a ɔne no baa hɔ no te mu. But medi ho saa papa no ho yaw paa kyerɛ sɛ process no nyinaa na ɔka ho. But baabi a na ɔdi sister no akyi. Ɛsɛ sɛ ɔmaa sister no. n'ani ba ne ho so no ɔnyɛ but mɛndɛn wiase no nneɛma bebree wɔ hɔ aka sɛ wodi akyire a nti me maame mo te aseɛ, obiara te aseɛ, yɛtua po nyinaa sɔre so kama a obiara kɔɔ ne baabi. Mfie nan ni madam, mfie nan ni na menim sɛ meyɛte sɛ mekɔware no na aha no sɛ sɛ o sɛ obi a mpɛ sɛ mɛware no matena hɔ saa o. Menim yɛaka asɛm mfie na obiara te ne ho ase sɛbesɛbe me me maame koraa mpo afiri mu a ɔyɛ no yie awie. Ɔho, yɛaka asɛm no awie, obiara te ne baabi. Ɔho, asɛm a meka nyinaa mpanyimfo hu sɛ ɛtɔ so. Baabi a bɛkɔ biara, wode me kɔ wadu. Ɔka nsɛm bebree, obi ka akɔka n'asɛm no a, na waka nsɛm bebree. Hwɛ, ada mehwɛ deɛ mo program yi a ɔbaa hɔ yi, ɔse me me me, ɛyɛ me yaw o, me me fɛ duro. Ɔnye maa me menom aduro na mede fa no. You just imagine. Maame ka no mu sei na wakɔka saa nsɛm wei sɛ me me ada mpo na mebusa drugstore sɛ saa aduro no ebi wɔ hɔ sɛ ɔbaa nye maa ɛtumi nom aduro de fa no na me mede fa wo me wɔyɛ sɛ doctor sɛ wo last born sɛ woyɛ operation na me meyɛ ahwɛ ha oh madam ɛyɛ serious o but bɛyɛ ne dɛn. Wiase no wonnya biribiara fa nti no saa ba. Ɛnti no me ne no aka asɛm biara aka biribiara awie. Saase a ɔreka yi mese besi nnɛ mpo me amu me meyare me nan mentumi nkɔ afuo no mpo afuo no koraa yɛ basaa. Adaa no me fa da sɛ mo frɛɛ no na na ne me di nkɔmmɔ na ɔka kyerɛɛ me. Ɛnti no saa na ɛka kɔsi a obiara tee ne ho ase. Ɔho me papa nom wɔ hɔ wɔn nso abusua wɔ hɔ. Yɛaka sɛ mawie na ate ne ho ase akɔtena ne baabi. Ɛdeɛ ne asɛm bio hmm maame. Ɛyɛ serious. Because nti sese mepakyɛw o, afuo no deɛ mo kɔgyee yɔmeɛ nkyɛ anaa? Obi asase na mekɔgye yɛ a meyɛ. Menyie mpo, mene gyae koraa na afuo no koraa na mehyɛ baako mehyɛ aseɛ ɛm sɛ. 2018 2019 Nanso mpo papa no koraa yɛ sɛ ɔbɛgye afuo no because ɔhu sɛ ahokeka no a meyɛ no wɔ fam. Na mese mehyɛ aseɛ nyɛ saa na ɛteɛ, me ho mfa me na ɛyɛ yɛ na obi asase a makɔgye a mɛwie a menwie yi na mese me ne wo atena ase na Awurade Nyankopɔn a na ɛya o. Mmaa mo wale a ɛyɛ a momoa yɛ o. A momoa yɛ sɛ mobɛtena bɛtena baabi a du baabi a nti ɔno no sɛ mekɔ sukuu Ɛna m'adwene sɛ wo tirim na mede bɔ bra a, nti nka wobɛba abɛyi m'adwene no anaa? Ɛndeɛ abrabɔ no deɛ. Nyame adom bɛma ne wagya awadeɛ agu. Deɛ ma adan koraa wo tim so many years wode bi ama hae ei. Nti me bɔne a meyɛe no no mehwɛ baabi a meda wobɛhwɛ baabi a meda common man te sɛ me gye ka mo a baabi a meda meda megya ma mamfa pin Ade a mefa firi mu sɛ tape deɛ mennya sika ntɔ bi mede atie news. Meda fam, meba meda fam flat, yɛse memfa biribiara mma wo nti megya biribiara ma wo. I left everything. Oh sister yi ɛtwe me mu saa why? Yeah, ɔdi wo sɛ wontumi sɛ bebree tumi gye wɔn nkwa firi wɔn nsam because of nneɛma bi so a wontumi ncontrol. Me problem hyɛ aseɛ madam, mesi aha yi koraa sɛ meka sɛ meka me haw a hwɛ that day no saa amanfoɔ hwɛ no fosuo paa na people a amanfoɔ ayɛ alert sɛ nka ɔmo ɛbɛkɔɔ no koraa. Me koraa na I never knew, mennim until sɛ mebaa fie a ɛfrɛɛ me sɛ memmra fie a medi amirika baa kɔɔ na me ate aseɛ. Deɛ sister wei de me faa mu sɛ mo ba Fosu bɛ investigation madam me mehyia hair kwan ho but na mepɛ sɛ me protect awadeɛ no you know yɛgya awadeɛ pɛn o yɛgya awadeɛ pɛn ɛna me mehuu sɛ nkwadaa no sisa me sɔfo mu advice me na mesan kɔfaa sister yi efie a ɔte mu na medua bɛ that time a na awale gu no madam meto abɛ no 9 million. Sɛ mekyɛ sika no sɛ mefa 200 na ɔno nso afa 200, 500 no aka mede bɔ dan no so ama me mma na me agya awadeɛ mede saa sika no kɔmaa no. Me adeɛ a mempɛ ne wiase ne nkwaseɛ bio nipa deɛ woyɛ bia da w'anim sɛ wode wawale ɔba wosi no ɛkɔ abɛduru me ɛmpere a matwe koraa ɔda ho kae me nnɛ because mempɛ nkwaseɛ ɔbaa ka nhyira asɛm kyerɛ wo a ɛboa wo ate meka nsɛm a sister yi ba fam a madam mesi ha ɛkwan ho na awadeɛ gu ɔno adi nsa ɛkwan a sister yi ba fa so paa brafuo a sister yi aba a ɛnne wanya vim ɛbɛkasa agu me ho menka hwee menka hwee nkyerɛ sister no watena bɔ mpae sɛ Nyame nhyɛ me den because ɔde sister wɔ Obi frɛ yɛ ka kyerɛ yɛ sɛ wɔfaa w'akyi ɔne n'adamfo kɔ ayie ma wohunu yɛ. Madam hwɛ asɛm wei a ɔno ɔreka no obi yere etumi ne obi kɔ yie bɛrima kɔ yie kɔda dan baako awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ ɔno ara ne kurom o. Enti ɛhɔfoɔ no bi ɛna frɛ me bisa me sɛ, me ne sista no agya awadeɛ anaa? Menim sɛ ɔyɛ awale. Ɔse ei, wɔne no aba Kurase Friday aba Monday. Madam na metuu kaa na mekɔɔ ne maame hɔ. That time a mekɔduru na ade asa. Ɛna maame sɛ, ei JK na ha ɛ. In fact, me family deɛ sɛbi sɛbi, wɔyɛ me te sɛ ɔhene na wɔnim effort a me put. Ɛna maame no bisa me, ma adɛn na wohwɛ na sista yi ɔne bɛrima bɛda asɔre. Madam, sɛ wofrɛ me ne maame no ntumi nyi ano. Meka biribiara. Ɛda hɔ no, madam mentumi ntoa so. Wo deɛ ɛyɛ yɛasi bia. Maame no bae na ɔbɛfrɛ ne ba no. Wɔde ne firi kuro mu ba. Asɛm a maa girl no ka kyerɛ ne maame sɛ deɛ ɔno ɔteɛ no, ebi wɔ me fie. Me mebɛtena TV so a, Na na woahwɛ no mantumi ancontrol Woahu sɛ me ne wo kasa yi, hwɛ look at but I don't want to utter that words mempɛ sɛ mɛka wate aseɛ but nsɛm event bi da baabi ne sɛ nsɛm funu a woahwɛ a na akɔtwetwe aba I don't want to disgrace her because of us my child me mma yɛ concern ɛde a mene na wo nti na mesi ha ɛkwan ho a mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebree madeɛ sesa sister no sɛ bi ɔpɛ sɛ ɔde kɔ biara mfa nkɔ obi asase a nakɔgye a meyɛ a mentumi nyɛ madam Sɛ aban sɛ ɔbɛgye me din a, ɔnyi ne me, mɛkɔ akɔwu wɔ mu. Nka nnaadaa wo. Megyina, me, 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 ma, wagye asase no, mayɛ kun. Madam, ɛyɛ, ɛyɛ, why? Wɔmfa no saa. Meka sɛ meka, mese wo deɛ, mama afusu me, menka, me menkasa mpo. Awadeɛ a mewalee no, na nka awo si sɛ wowɔ hɔ. Ɔbaa me ne no gyae a, mete hɔ a mekɔwale Nyankopɔn ase nnɛ after eh, kura a mewɔ mu no. Madam, kɔbɛ menim sɛ me mma, me mma nyinaa baa program no bi. Ɛbaa awadeɛ no bi, na abɛhwɛ baabi a yɛyɛ yie park so ne ne mma. Ɛkyɛ ne me su na kuro m'adwene ne me nteaseɛ so because na people amanfoɔ a observe what deɛ mafa mu through na nnipa nyinaa ware ɔbaa mmarima tietie mmarima sei mekɔ afuo no mu na makɔsi me nneɛma mesesa me nneɛma gu me moto so na makɔ afuo mu na makɔsi me nneɛma wɔse wɔne me wɔ moto wo ne me wɔ moto me me buro no bi madamfo bi bɛyɛ adwuma wɔ baabi a meyɛ adwuma ɛna ɔse masom no yie nti afe biara ɔbrɛ me sika every May biara na ɔbrɛ me sika ɔbaa madam me menya sika Mefrɛ me mma ne me yere na ɛtena hɔ na me na mekyɛ sika no. Na yɛde sika brɛ me a, mafrɛ me yere ama no bi. Me me ba baako sɛ a, mebɔ mpae sɛ. Deɛ mewɔ biara mema so da because deɛ wobɛka biara deɛ wobɛyɛ biara da w'anim. Kasa a maka yi nti, bɔne nyɛ madam but Yehowa Nyankopɔn ɔho ɔmma ne ba bi ansa ahokyerɛ mu saa ansa nkɔ awieɛ da. Ɛyɛ den a one day ɔbɛkasa wɔ w'abrabɔ mu. Sister no, mebɔ Awurade mpaeɛ sɛ ɔnya bɛrima nware no. Ɔnnya bɛrima a wagyimi te sɛ me Kwame a ɔnware da. Ɔbɛnya bi aware but bɛrima a wagyimi te sɛ me. A mekɔ fam na makɔsoa aduane afidie bɔ m'akyi na sɛ deɛ ɔbaa tete yɛ deɛ ɔpɛ na nka mese mempɛ sɛ mɛkasa because more or less kasa a meka nyinaa wo tape me wo record me that is why a mempɛ sɛ mɛkasa madam please menyɛ obiara yes me no hwɛ sɛ yɛkasa wo maame tim wo fa tim papa yɛ ɔne wo bae tim wabusuafoɔ mmiɛnsa ka ho nti wofiri sɛ Deɛ mede yɛ wo no nyɛ wo da a, that time no, wofiri sɛ hwan na ɛbɛtena so yɛmfa asɛm bɔne. Wonim, ɛberɛ a ɛbaa sɛ mese megyae fie no, register no ka kyerɛ me sɛ Mister Amoako, kwagyina because asɛm a woka no, ano ɔden. Sɛ wo fie ama ɔbaa. Sɛ director, me ne me papa mo kɔ agyina, wɔn kɔ wɔɔ me ara sɛ me decision no, ano ɔden. Da, in fact, Me, nti me ne sister no ntra fie. Ɛna baabi a madu yi, mewɔ 55 years. Meyɛ deɛ a bi a mɛnya obi a ɔno nso bɛte m'ase na wabɛka me ho. Mentumi ne no nwale mmɛtra fie. Mempɛ sɛ mɛha me yere ne me mma no daakye na ɛkɔfa nsɛm. Wɔnyɛ wɔnyɛ lucky koraa, obi baako tumi poison baako na wawu. Wɔte sɛ sɛ ba obi obi aku ne kunu, but nso obi aku ne yere. Hɔ a, ɛne ɛho a ɛnyɛ tan. Me papa wɔ fie ɛwɔ dwaa so. Ɛna mewie mesisaa me ntaadeɛ. Nkwa, mesɛ wo deɛ bɛhwɛ baabi a meda a me ne wo kasa, mewɔ dɛm na me ne wo kasa yi, me ho mfa me. Meda fam, me sister na ɛmaa me mattress dada bi a me mma da so wɔ sukuu ha na meda so fam seesei a mekasa yi. But magya me mpa, me mattress, me nkonwa, me TV, everything magya ama wo. Ɛde fie aka wo ho, plot da ho, yɛse memfa plot, mese no, mempɛ sɛ mɛha wo m'abrabɔ. Obi asaase a meyɛ nso no, mensan mfa nka wo ho. Ei, ɛneɛ mɛma yɛwɔ problem o. Madam, ɛya o, ɛya. Ɛyɛ ɛkwan so sane ɛduru baabi no me maame ama mu koraa na nka mese me nwale bio deɛ madu no me yadeɛ mu ɛne ade nti mese madam ade mehwɛ nipa ɛda ho paa sɛ obiara ɛyi ɛdi fi sɛ me obiara pɛ sɛ ɔba na obehu deɛ m'ani bɛhu because deɛ mehwɛ madam nipa mmienu na ɛwale but deɛ ɔnyɛ no amanfoɔ nim. Nnipa mmienu na ɛwale wɔ dɛm but deɛ ne suban nyɛ no amanfoɔ nim but du awadeɛ bi wɔ hɔ a ɛgu a yɛtumi ka kyerɛ ɔbaa sɛ ah wagyae a wagyae wabrɛ me bɛrima ne ɛka saa nsɛm wei kyerɛ me wate aseɛ sɛ mabrɛ o mabrɛ no bibi nti mese me respect adwuma a moyɛ because at times menkɔ baabiara na me mpo me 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 nkɔgo nkɔ saa TV no Until recent yi a na mehu mo a moyɛ ɛyi praises bi koraa na me m'ani gye ho na me mehwɛ bi wɔ mo mo TV no so. Mo adwuma mu hɔ koraa no, me m'ayi wɔ hɔ, m'akonta wɔ hɔ, guard wɔ hɔ, m'akonta wɔ hɔ, wɔwale me nua baa, me papa nua ba pii na wɔwale no from Asengyaa so. Na da no wei baa ansa na yɛka kyerɛ me sɛ na wonim sɛ w'akonta yɛ adwuma wɔ hɔ. Wɔyɛ ne yere no yɛ matron wɔ bi saa. Ae. Na m'akonta paa wɔwale me fie, me maame wui wɔn nyinaa baa Asengyaa Nkumase bɛyɛɛ ayi. Menyɛ nipa bɔne saa. Menwale obi ba mmɔ titiri da over my dead body. After all, yɛde wiase wei kɔe. Sista na ɔwɔ. Ɛberɛ a wɔgyaa awadeɛ mpo na wɔyɛɛ din a, sɛbi sɛbi obi kura wɔtwa mu akɔ ne baabi kura sɛ ne ho kyere na woboa no. Ɛne deɛ yɛ saa. Ɛna anyɛ bia nso. Yes of course. But mebɔ mmɔden bia sɛ Yesu ɛberɛ a wɔpie baabi na ɔse ah, na nka mepɛ ako agye me man, nanso me man mma wɔn ho kwan. Ɛkwan a madam ɛkwan a awadeɛ mu m'abusuafoɔ poo me meduru baabi no sɛ awadeɛ wei agu adɛn na masan akɔ wale sister wei biem back nti nka wo ba a ka bra na asomdwie mu na bɛma wokɔ ba wahu sɛ wo kɔ fam bɛba na ɔte baabi yɛ kɔ ɛnɛ wo san bɛteetee me bi memma me ho kwan mesi baabi a ɔbɛkɔ biara ɔnkɔ Deɛ menim kakra no mɛka. Sɛ aban sɛ menkɔ dam because of no nti a, maame mɛkɔ akɔ dam. After all, wiase yɛwɔ obi kwan a obi afa so wu. Meda ase. Me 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 adura afa ayi mekɔ no nkoko afa me. Mpatsɔ Meda ase meda paa. ase. Biribi wɔ hɔ a mɛsan aba wo nkyɛn bio. Bye. Okay, menim sɛ woatumi atie ne nyinaa, woawɛ w'aso na woatie asɛm a Joseph Kwame Amoako wɔkaeɛ no, ae, ne nsɛm no no, na Maame, wo deɛ meba, meba paa na kyerɛ sɛ. Na afei wotie no na ma memmra Gladys so. Eh, Gladys, mm, ma wadeɛ ne tea times. Ɛno yɛ first one no anaasɛ second one yi na um, ntɔkwa ne nneɛma a woyi a wɔmpɛ nti moatumi akɔsi nkonnwa ne abusua wɔ ho 19 times, mprɛ dunkron. Baako nso deɛ ɔka no ɛnte saa. Mm? Wogye di? Ɛnte saa. Mm. Ne na ɛyi ɔk mokɔ baeɛ yi a ɔkɔ baeɛ no a mosan wareeɛ no mokɔsi nkonnwa wɔ awareɛ no ho koraa ansa na ɛrebɛgu ei? Ma yɛnsi nkonnwa biara, nkonnwasie wɔ mu a, bi a complain na mekɔyɛ maa obi sɛ megye me dabrɛ no a ɔde ama me yɔnko baa te so no. Because me makɔte sɛ sister no de ne deɛ ama ha yi ɛna ɔno ɔte me deɛ so nti ɔnhwɛ na ɔnye m'adeɛ ho. Sɛ bi a ɛno ho nkonnwasie deɛ a, Na apart Na from no mo ɛno si ho no, nkonya. oh, me yi de to n'anyɔnkofoɔ n'asɔremma ne adeɛ no bi anim. Ɛna ɔmo frɛ no. Ɔmo frɛ no kan, ɔmo ka ɔse deɛ waka na waka. Me Yɛ a megye wo koraa wo dabrɛ na na wo nni ɔnware hɔ me. bi, ɔmo frɛ no no na wɔ hɔ Mepakyɛw bi. ae, ɔmo ne no bɛka na me nni hɔ bi. Okay. Ne papa no a ɔka sɛ ɔmo asi nkonwa no, sɛ ne papa mo suro Nyame na ɔmo bɛdi danseɛ a, ɔmo bɛka sɛ meware bɛɛma yi 30 something years yi. Wɔn nnii yɛ asɛm da. Ɛda a wɔbɛdii yɛ asɛm yɛ da a ne papa wuiɛ, ɔno ankasa barima no ne papa wuiɛ. Ɛna abusua no de invitation card ne schnapp maa no sɛ ɔmmɛse m'ayie. Saa berɛ no, na ɔne saa ɔbaa no a meka sɛ ɔno nso yɛ SDA ni no a ɔkɔ kwaa no a na ne kun yɛ asɔre panin wɔ Asen Bereku, na ɔne no na ɛte. Ɛno nti na ɔne sista no aka sɛ ɔne me agyae, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ ɔbaa wei no nso no, na ɔne sista no aka sɛ ɔne me agyae. Nti ɔbɛware sista no. Nti sista no koraa na ɛmaa ɔne ne nuabaa no sika na wɔde yɛ wɔn papa ayie. Enti abusua no de ayisɛdeɛ maa no no, papa yi de kɔhyɛɛ mpa ase. Ɔde kɔhyɛɛ mpa ase. Yɛyɛɛ ayie no wieeɛ akyiri koraa ansa me ba baa panin no, ɔprapra yɛn dan mu ɔkɔhuu sɛ invitation no da hɔ ma hyinapo no da so. Enti abusua no koraa, me mama ne a mekɔɛ no, maame no a ɔkɔeɛ, yɛfrɛ no Auntie Aggie. Ɔno na kɔyɛɛ amanneɛ nti memaa no bɔɔ abusua no sombɔ sɛ madi wɔn ho ya sɛ sɛ barima no ɔne me agyae mpo a me ne no wɔ nkwadaa. Ɛna m'ase sɛbe Kwabena Amoako no ɔnyɛɛ me bɔne nti sɛ wawu a na wɔn antumi anse m'ayie me ara meteeɛ no maba mabɛyɛ amanneɛ ama wɔn. Mehyɛɛ adwadeɛ siee m'ase na adwadeɛ no barima no se memfa me m'adwadeɛ no mmɛka wɔn deɛ ho na meka kyerɛɛ no sɛ yɛne amammerɛ mu yɛnyɛ no saa na ɔtee sɛ waka akyerɛ sista no sɛ ɔne me agyae. Deɛ na ɔde ne nam bɛgu yɛ me fridge mu no, ɔka kyerɛ no sɛ ɔne me agyae nti no ɔmma memfa m'adwadeɛ no mma na ɔbaa no ahu sɛ ɔda so Moda so ware me ware. nti memfa m'adwadeɛ mmɛka ɔmo deɛ na mesɛ memfa nkɔ nnɛ ɛnkɔ kyena nti n'abusuafoɔ no first day abusua no ne me hyiaeɛ no ɛne sɛ yɛyɛ ayie no wieɛ a ɔmo baeɛ ɛbɛda m'ase Ɛno ano no, nti ɛno koraa ɛnyɛ awaresɛm na ɛnyɛ mobɛka ho. awaresɛm yɛawaresɛm a abusua no bɛdi danse a ɔmo aka yɛ saa asɛm yi ɛne ɛkwan a wɔfaa so sii ma yie no a barima no de invitation ne Ɛbɛhyɛɛ no kɔhyɛɛ mpa mpa ase aseɛ no. no. Ɛno ano no. Nti akyire mmom no, ɛna ɔbaa no, berɛ a yɛkɔyɛ yi, na ɔbaa no nam wɔ fridge mu na meka kyerɛɛ no sɛ, fridge no mekɔtɔ no ɔmmoa me a, wammoa me. Nti nipa ko a ne nam wɔ mu no, ɔnka nkyerɛ no sɛ ɔmmɛyi. Ei, obi a ɔware woɔ saa nhwɛ ma ne Ae, mpena de ne nam bɛhyɛ wo ae, fridge mu. ɛ, ɛ, ɛnkyɛ akɔ nsu. Nti na ɔbaa no ammɛyi nam no a me mekɔyɛ m'ase ayie no. Sɛ ɔno bɛɛma no na ɔmpene sɛ me m'abusuafoɔ koraa nka ɔmo bɛba yie. Ɛna me kurom hɔ nso no berɛ a me me kɔ tena akura na ɔka sɛ me me kɔ faa bɛɛma wɔ n'akyi no yɛ la yɛ second born no ɛna kɔ twerɛ yɛ a ɛnam so asɛm yɛ sii 2014 Ah, wokɔ faa bɛɛma no 2014. Asɛm na esi yɛ deɛ wɔka no esi. Ah, ba ma fa bɛɛma no. Wokɔ faa bɛɛma no 2014. Ɛyɛ asɛm a ɔno ɔde too me so. Wogye di? Ah, woantwe mpena wɔ wo kunu yi akyi. Nkurɔfoɔ hu yi o Gladys. Mese, nkurɔfoɔ ani tua. Wo ne barima yi to abasa kɔn mu na mokɔ ba na modi dɔ ne ade nyinaa na nkurɔfoɔ hwɛ. Small boy a ɔno koraa kɔ wiase no berɛ a me ba second one no kɔ awoɔ so no a na yɛgye sika bi a menyɛ bi no boy no hɔ na mebɔɔ no besia because of deɛ me kun yɛ nti afei boy no koraa sesa ne number sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ɔnfa me nkasa bio. Oh ɛnfa ho ne small boy sɛ ne deɛ Marcus nyɛ me biribiara da. Mpanimfoɔ fa nketewa na Ɛnyɛ me nketewa fa biribiara mpanimfoɔ da nti ne biara deɛ da. ɛha adwene na ɛnyɛ saa boy no ara na ɔtɔ boxer shorts ne Dabi, singlet ɛno kɔma mpo deɛ ɛyɛ asɔre ba. Boy no deɛ ɔnyɛ yɛ asɔre ba. But but nkurɔfoɔ ka kyerɛ no sɛ na atwe mpena wɔ hɔ. Ɛnyɛ me mpena, Marcus. Ɛnyɛ me mpena. Sɛ asɛm no sii Wonoa na aduane yɛtenaa nkunia ase. ne de kɔma aberanteɛ nyinaa wɔn Me, ani tua o. ɛwɔ hefa? Wɔn hwɛ o. Marcus, Na hefa? sɛ wode tetɛ tetɛ yi na obi Nyame mpɛ obi monitor wo Marcus, mese obi a ɔka saa papapapapapa. kasa no biara sɛ wɔse wɔsuro Nyame paa a, Nyame nhwɛ no. Sɛ nipa korɔ Oh, sɛ te ɔnsuro sɛ Nyame a, eh, Nyame ɛnyɛ deɛ nokorɛ ɔfa da. ne boa ɔte ne ntɛm tuutuu Ɛhɛn. so obi kɔdi bɔne paa wadi bɔne no Marcus, no nso ɔse mese mebɔ mayɛ a Nyame so no mɛtumi wadi. aka sɛ ɔno bɛrima no, ɔno ne deɛ ɔyɛeɛ no, Sɛ manhu koraa a, nnipa kaa bi ma metee. Ɛhɛn, sɛ Ɛna me wo nso anhu me na deɛ nnipa no, kae, ɛna ɔno nso, but me, ɔno nso ɔno ne no deɛ no ɔsuro wanhu nokorɛ no, ka. but nnipa kae. Me kunu no suro nokorɛ ka, me, mɛtumi aka nokorɛ. Me, mayɛ a mɛtumi aka Oh, ka nokorɛ. nokorɛ. Ah, sɛ me, mafa bɛrima Ebia wɔ na wode m'akyi a. bɛrima no ho ahi, anaasɛ wode bɛrima no ho abufuo na Ɛhɛn, ɛkɔyɛeɛ. mɛtumi aka sɛ ne ho ahi nti na mede yɛ, but me, me mu, menyɛɛ saa adeɛ no da. Wam- Na menyɛ mpo nso da. Nti wo ne bɛrima no tenaeɛ nyinaa, woamma bɛrima foforɔ Marcus, yɛ amfa wo? menyɛ mpo da, Wogye menyɛɛ di? bi nso da. Mhm. Wogye di? Ese wokɔ asɔre? Menkɔ asɔre. Aye, adɛn? Mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre bɛn? Mekɔ True Faith. Okay, True Faith. Ah, hwɛ True Faith nya mmienu mu na ka kyerɛ sɛ asɛm a bɛrima no reka no ɔboa. Menyɛ bi da na menyɛ nso da. Deɛ wɔka no ɛnte saa da. Nti deɛ nti na ɔbɛka sɛ nkurɔfoɔ aka akyerɛ no sɛ ne yere twe Menim mpena deɛ wɔ ɔka hɔ. kyerɛ no. Ɛsɛ deɛ ɔka Ɔno deɛ deɛ ɔma wɔte wohunu. busaa me na mese ɛnyɛ nokorɛ. Obisaa me saa asɛm, mese ɛnyɛ nokorɛ. Na bes na sɛ nokorɛ deɛ wontumi nka Oh, nti wotumi Marcus, sɛ. me deɛ nokorɛ wɔ mu a mɛtumi But aka. ebia Sɛ wo wo mu no. woayɛ me bi na anka ɛyɛ me ya, na Nyame aboa na matumi ayɛ bi, adɛn nti na menka nokorɛ nkyerɛ wo? Etiri nyɛ bɔfrɛ ne apaa mu ahwɛ o, nka ɛpaa mu. Ɛhɛn, saa na Nka ɛteɛ. ɛpaa mu ne yɛyii nokorɛ no too Marcus, hɔ. nka ɛbɛboa paa. Sɛ Gladys Nka kɔdwaa mu wɔ ɛbɛma ne kunu amansan akyi. nyinaa nso ahu nokorɛ wɔ asɛm wei mu. Nka ɛbɛma amansan nyinaa ahu nokorɛ wɔ asɛm wei mu. Mm. Nti woamfa n'akyi Because da. asɛm a ɔka yi ɛsii 2014 o, ɛbɛpem nnɛ. Ɛna afei ɔhwehwɛɛ mu no ohuu sɛ ɛyɛ nokorɛ na watra hɔ ara bɛpem 2002 yi a ɔde bɛgya Na awareɛ. saa 2014 no sɛ na mo ware? Ne yɛ ware. Nti mo since ɔtee saa asɛm no wɔne wo anna biem ara kɔpem sɛ wɔgyaa wo? Yɛdaeɛ ara even. Obisaa wo a wokaa sɛ nyɛ nokorɛ no Ɛɛ wɔne wo daeɛ? 2020 no koraa no 2020 ɛm sɛ 26 December no ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔreba me nkyɛn saa tam no na afei na mogyatuo no ahyɛ aseɛ na meka kyerɛ no sɛ mogya etu me. Enti nyɛ ade a ɔno ɔne me tete nna mu kɔpem sɛ ɔde kɔfaa saa ɔbaa yi. Ɔbaa no ankasa no ɔne no te fiti 2019 ansa ɔde bɛgyina so sɛ sɛ me megye dabrɛ no a ɔnware me biom. Enti saa mpena twe a ɔka sɛ me mekɔtwe n'akyi nyɛ ɛnyɛ nokorɛ ma. Wama obi amaneɛ like ebia wɔ busuani bi ne fɛrefoɔ bi sɛ ebi wate sɛ ne yere akɔ akɔfa bɛɛma ɛno nti ɔmo mbisa no wanka ankyerɛ wɔ obiara. Me wanka ankyerɛ obiara. Wanka Me ankyerɛ ara na wo ɔne me papa. kaa ho asɛm. Wamma obiara amaneɛ deɛ mpɛ sɛ muhu sɛ wamma obiara Me amaneɛ. ara na ɔne me kaa ho asɛm. Ɔka sɛ me maame, ɔbɔ me maame amaneɛ. Sɛ me maame te ase a, nka mobɛhu nokorɛ wɔ mu. Saa berɛ na maame te Na ase. me maame te ase. Ɛyɛ Na na wo papa nso 2014. ɛ? Na me papa mmom na awu. Na me maame te ase. Na me maame te ase paa. Ɛna wamma obiara amaneɛ. Wamma obiara Ɛna amaneɛ. ɛno akyiri Mmom. koraa nso ɔsan ne wo daeɛ. Ae. Mese 2020. Ebia na ɔpɛ n'adeɛ. Oh Marco so ɛnyɛ nokorɛ. Ɔno no ayɛ no ɔde n'adwene deɛ ɔde yɛ me no n'adwene yɛ ne sɛ mɛbɔ saa abira no bi ɛwɔ n'akyi nti Ah, nipa na wo ko ne a. wo bɛrima yi ne wo hwan na ɛtetee ne yɔnko? Marcos. Hwɛ sɛdeɛ bɛrima yi wɔse sɛ ɛnyɛ nyame ɛnyɛ nyame nkoa no maduru awu. Marcos. Ɛna afei koraa deɛ Ɔboa. wɔ wɔyɛ sɛdeɛ wode ayɛ no nti kyerɛ sɛ Ɔboa. woatwi me Ɛnyɛ soa ɔno mese. ɛna ade asa no nti wɔ awadeɛ 2022 wɔyɛ na sɛ nkoa nwaa bio. 2022 na Ɔmaame ɔde na etu ne ne nsa foɔ. kɔeɛ no ɔno nkuro kura busa me papa sɛ ɔbɔ nkuro a. Woatete bɛrima yi yayayayaya adɛn na ayɛ saa? Abusuafoɔ bisaa no sɛ awaregyaeɛ ɛgu nkuro nti ade korɔ pɔtee a ɛgyina so a ɔnware me bio mu no ɔnka. Busa me papa sɛ ɔtumi kaa biribi a. Ei! Ɔtumi anka hwee. Wɔse wɔba wɔbaa baako yi ɔkɔyɛ ne ho adeɛ yi. Wɔse baabi a na ɔyɛ ayeforɔ no ɛhɔ no na kyɛn ɛyi ɛyi yaha Jubilee Park. Marcos deɛ maa nipa kɔɛ no. Ɛhɔ kyɛn Jubilee Park. Deɛ maa nipa Wɔse kɔɛ no nipa obiara gu nim fa sɛ so mo stampede bɛba ha koraa si mo yɛ. bɛba hɔ nom. Yɛsi stampede koraa si yɛ. Wo wo ni stampede. Nkurɔfoɔ tetɔ de bi tietia nkurɔfoɔ so kyɛ sɛ obi ayɛ because of atete a wowo tete nti nkurɔfoɔ nya ahummɔborɔ sympathy ɛde maa no. Ɛnyɛ nokorɛ da na fosufoɔ no dodoɔ anim sɛ mema ba ha no mo mo bɛba hɔ abɛsa awaleɛ no ɛno na ɛmaa ɛdɔm kɔɔyɛ. Nti na ɔmo kɔ akɔhwɛ. Sɛmi ɔmo a ɔmo kɔɔyɛ no koraa me te fie na ebi frɛ me yɛkɔɔyɛ mo koraa me ɛnyɛ sei ayeforɔ ɔmo yɛ wohu no so mese mea me ba bɛɛma no koraa ɔkɔɔ bi no Ɔwɔ deɛ ɔfrɛ me kae. Na ɛyɛ yɛ ba nti menka no ɔde no ato tirim. Na nsa aka awie. Nti ɛno deɛ ɛyɛ ɛyɛ mo mo mmaeɛ no a na ɔmo nim sɛ mo bɛba nti na ɛmaa dɔm mpo kɔguu hɔ sɛ ɔmo bɛhwɛ sɛdeɛ mo nhyehyɛeɛ teɛ. Ɛnyɛ n'ayeforɔ no ano Oh, ɔmo kɔeɛ. ahummɔborɔ, ɔmo se, Ei! Oh, to w'adwene mma akɔ Sese paa woatumi agyae wɔ ba To abonsam w'adwene wei. mma akɔ so. Woatumi agyae ba abayifoɔ wei. To Woagyae no. w'adwene mma ɛnyɛ Yee, hwee. Awurade yɛda ase. Ɛnyɛ Ɛnneɛ hwee. yɛn Ɛnnɛ nyinaa meyɛ bɛba bayifoɔ abɛtaa a w'akyi ɛnyɛ na woaware hwee. baa foforɔ, na Meyɛ ɔmo bayifoɔ a bɛbɔ ɛnyɛ hwee dɔmpem. mma akɔ so. Hmm? Meyɛ bayifoɔ a ɛnyɛ hwee. Wo na atetee no. Ɛnyɛ hwee. Sɛ ɔno a na ɔfa abusuapanin no ankasa dii danseɛ sɛ ɔmo ɔmo fie no ɔmo nware mma akɔkora mmɔ aberewa. Osua yi mmarima mmienu pɛ na ɔmo atumi aware ɔmo yerenom na ɔmo abɔ akɔkora ne aberewa. Ɔmo abusua mu obi tumi gyae awareɛ mprɛnsa mprɛnan. Ne wɔfa abusuapanin yɛfrɛ no Kofi Nkrumah. Mede asɛm kɔtoo n'anim asɛm a ɔka kyerɛɛ me no. Ɔse wotumi nsese no kwasea nyinaa kwasea Me, mpanin. mense no kwasea da kɔpem sɛ da a Ɔhene ɔkaa sɛ sɛ megye kambu dabrɛ no a me me ne me nyinaa megye keka dabrɛ kyerɛ no. ɔboa Marcos. Da a ɔkaa sɛ me megye dabrɛ no a ɔnware me bio mu, owie no ɔno ɔde sɔɔ so sɛ kwasea baa, woyɛ ka ɔbaa woyɛ ɔbaa, gyimini. Na meka sɛ yɛka obi a ɔyɛ kwasea yɛ gyimini a, wo na woyɛ kwasea yɛ gyimini. Ɛsiane sɛ woyɛ aborɔ, anka wontumi mma ɔbaa nkɔgye loan ɛmfa nkɔgye adeɛ. Da womfa loan ɛɛ dabrɛ no mma ne yɔnko ntena so ara mmere tententen a ɔka sɛ gye n'adeɛ ma no a wonnye ma no. Adɛn saa nipa no ɔne no twe mpena anaa? Mennim ara, Nyame na ɛbɛhu. Nti na wonyɛ obi a wommu wo kunu, didi no atɛm nnipa Marcus, mu, ɛnyɛ keka nokorɛ bi da. kyerɛ no kwasea bɛrima, Ɛnyɛ wotumi yɛ nokorɛ da. bɛrima. Wo deɛ, me kunu adamfo bi a ɔbɛtumi aka sɛ wadi me kunu akyi aba fie ma mpo makyene ne kɔm anaasɛ m'ano atia ne da no, ɔmfrɛ afidie so na ɔnka. Bi a na ɛyɛ kuw bi na wɔayɛ, ɛyɛ apam bi a wɔakɔ sɛ bi a wɔde rebɛsɛe program no. Na ɛnte saa a, ɔno ara ne kunu, me kunu ankasa mpo tumi di danseɛ sɛ, saa adeɛ no deɛ, woyɛ adeɛ o, Gladys. Hɔhoɔ bi a ɔbɛba me nkyɛn biara, wote w'ani ma no. Me meyɛ ɔbaa a, me medi no atɛm. Ɛnyɛ Nyame den. Na wo se bɛɛma Ɛnyɛ no de wo Nyame ka den. but mo kɔkɔ hyiaeɛ no ɛmɛ kɔ baa sɛ wo koraa wo ka a wode no dɔɔso kyɛn wo deɛ sɛ yɛte wo wo ka a wode no firi ɔno ne deɛ mu a wobɛ balance no 2000 Marcos, because ɔkae, mannye antom because me menne ne ka biara. Ah wo wo nyee bɛɛma no sika Mennye ne wo mmoa sika no na biara. ɛhɔ no woka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔnyee ne Meka sika. kyerɛɛ wɔn. Meka kyerɛɛ abadwafoɔ sɛ Enti menne ne ka. mmarima no nso Enti kyerɛkyerɛɛ no, mu kwan a ɔfaa so a wodee ne ka wantumi 6,000. ankyerɛ mu. Me mekyerɛɛ me deɛ mu, ɛkwan a me sika faa so kɔdii no hɔ, but ɔno no, wantumi ankyerɛ mu. Mm. Ama. Wankyerɛ mu. Mm. Agya. Eh, Kwame Amoako. So bɛn tumi di n'atɛm a, ɔhene sɛ kambu. Akatafoɔ ka mbu no sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o asɛm o mm, aware yi ayɛ debate wɔ dɛm hɔ yɛn hu baabi a yɛn nyina báyìí tumi sisi me me kra mu deɛ mm. bɛrima n'ano ɛdɛ dodo mm. Mm-hmm. Ama wo ne bɛrima wo ne ɔbaa no atena o wo ne ɔbaa no atena for so many years ne na wo ka ɛnyɛ baako na ɛsɛ ɛyɛ na anka yɛ mamu nnan ɛna wo mapɔn nsia mpo deɛ nsi nko nsia ansa operation mmienu no sɛ yɛ ba pɛ kɔtɛ Ɛna wagya ne hɔ koro wa na wonya abaa ɛna wogya abaa yi hɔ na wokɔkɔ wokɔɔyɛ na akɔ wareeɛ Na mpo wɔka sɛ yɛagu watena hɔ awarefoɔ mfie yɛ mmiɛnsa ne baa baako na aware ansa wo sɛ ba back wo ba back abusua se yɛde hyɛ no agye sɛ woasan ayɛ ne ho adeɛ wosan bɛyɛɛ ne ho adeɛ bio na kyɛ sɛ woayɛ ne ho adeɛ mmienu Na nka ɔyɛ ɔba a wɔnyɛ a, me me deɛ ne sɛ nka wobaeɛ no, yɛn abusuafoɔ kaa sɛ sɛ yɛbɛpene mpo a, agye sɛ woyɛ ne ho adeɛ, nka ɔnyɛ, nka ɔde abufuo bɛkɔ. Adɛn na ɔsan sɛe sika san yɛɛ ne ho adeɛ te sɛ deɛ ɔhuu no first no, wɔyɛɛ ne ho adeɛ. Wɔkɔ for 3 years o, anyɛ sɛ nnawɔtwe, nyɛ bosome mmienu, Mfie mmiɛnsa. Mfie Deɛ ɔbɛsɛ mmiɛnsa. wohunu nyinaa, woahunu. Woahunu. Nti sɛ ɔyɛ ɔbaa a wɔmmu adeɛ, wɔdi w'atɛm. Wɔyɛ ɔbaa a wɔyɛ dwamanfoɔ. Wɔyɛ ɔbaa a wɔnni ho ni. Sɛdeɛ wosi keka paint picture, ɔbaa a wɔtumi tɔ bɛrima ama awadeɛ san n'anum. Na wasan ayɛ wasan abɛyɛ ne ho adeɛ Wasan mprenu. abɛyɛ ne ho adeɛ deɛ ɛtɔ so mmienu. Ano ɛden. Asɛm no ano ɛden. Ano ɛden. Na n'ano ɛdɛ. Na me me deɛ no deɛ me me deɛ menya menni feeling biara wɔ ne mu. Sɛ nsɛm a wɔka no ebi wɔ mu, ebi bɛwɔ mu, Ɛyɛ dɛn but ara sɛ but bi. Dodoɔ no Sɛdeɛ abɛyɛ ntorɔ. wɔsi ka no sɛ awadeɛ akɔ ne mu ɛma nka ɔse ɔmaame nyɛ ɔne ne maame nkoa ware biam. Nti ɔbaa yi egu awareɛ na ɔne ɔbaa yi nyim o. Papa yi a ɔse me meyɛ dwamafo yi ɔne ɔbaa asoro panyin.